Ɔkeka mu kama kama kama, na ɛno na wote sɛ yabo yabo ahomakye no a, na sompa no ankasa no abie dada a yɛko de akɔ yɛn anim. Ɛnenam mu ama nusufoɔ no nonsia berɛ mu no, wɔn ka wiase nsɛm, ɛka Ghana nsɛm a, sɛbea ku sɛbea nya do, ɛbɛkaakae Ghanafoɔ ɛne abatoɔ afei, sɛdeɛ nusu abatoɔ nsɛm ɛnenam mu ani. Sopɔsofoɔ no so ɛbayɛ awiaberɛm nusu no saa bɛka so mu na sompɔn kɔmɔ de bola wɔhenini amadazoa nso de sompa kɔmɔ no ɛkɔ wieyɛ. Yɛkeka mu ne nonsia berɛ mu no ɛna news no ɛsan ɛbayɛ, na nwumere nonsia news no ɛsiane sɛ nonsia bɔ mprenu no, deɛ bɔ ne mprenu soɔ no nwumere no, ɛno newsfoɔ no sɔde pɛ na ɛyɛ deɛ Asanteman agye atom, deɛ Ghana man nyinaa se ɛyɛ ewiaseman nyinaa bɔ wɔn nsam hyeahyeahyea sɛ sompa asɛmpa nipa no. Hey! Aha na asisi sɛm po mente me ho ase. Wode bɛdan yɛn a yɛpɛ no pɔmasi berɛ na yɛapɛ ɛde ama wo. Yɛn ne akyɛnkyɛnku kyɛnku a yɛde atumpan ɛna kyerɛ yɛ kasa aseɛ no, na yɛka kyerɛ wo sɛ yɛn ne mmirikisi a yɛtumi no ɛno ɛne yɛfrɛ no nsamanpɔ no, yɛdi so yɛdi so ɛna yɛgyaa no soɔ wɔ kwadum asɛm ɔhwehwɛ afidie ɛma trɔ mo bidie kɔpɛ bibidie asɛmpa nipa no yaba na yaba. Yɛne ɔprɛpɛtɛpɛ kɔdwoɔ ana bisi aka afa ntamfra bɛma ɛne yɛn yɛaka yɛn ho no na yɛaka yɛn ho paa na ɔnso ɔba pa nsima 16 ɛwɔ Sompa 93.1. Yɛdi atwa go wɔ Sompa TV no so, na meka kyerɛ sɛ Buronya bosom yɛ ɛtɔ so 5 no ne da ɛtɔ so 9 ɛne nɛ 9 May 2024. Kuropɔ twadi apɔ basa yi adɔm wɔko twa nsuo ne nanka nsuo no ne da baako ɛna asa bɛto yɛn na yɛtim na kɛtɛma da abɔdwiem mogya di afusane no, na yɛka kyerɛ no sɛ ɛyɛ n'adom o, ɛyɛ n'adom ada kwa ɛna yɛda so ɛte aseɛ. Na sompa asɛmpa nipa wɔmanfoɔ nsɛm wɔde abɛda yɛn no, yɛbɛtu no serɛ ɛne abasa na yɛde ama ho dwumadie. Wobɛte ɔmo asamoa nka saa ɛna the nation sanke wɔfa lumba wobɛte ne nka ɛwɔ dwumadie wei so. Ɔhene yere maame yɛboa akua asuama bronya wɔyɛ aberewa ti a wobɛte ne nka dwumadie wei so. Na producers a wadaworoma wɔde bi ato pono so na yɛbɛtu no serɛ ɛne abasa ne asua mu adeɛ, na sɛbea ku sɛbea nya ado wobɛte afutusɛm ɛne nkɔmmɔdɛ no ɛne kɔkɔsakyi frɛkya ɛna nkwantabisa Isaac na yɛnyina kwanta so twɛn mani na nso hɔ a ɛna yɛbɛgyina ɔno ankasa nkwantabisa wo no ɛna ɛdi mbonkumhene na ɔkyikyi mfidie mfurum a ɛde ma me ɛnɛ anwummerɛ yi. Wokɔ MC a hɔ a Azuka wɔbɔ ne ho mmɔden papaapa saa ɛna Safo Kantanka ɔ aberante wefiri gɔl so, Nana ya ɔno chief technician ɔno ankasa ɛbɔ asɛmpa nipa kyidɔm ɛnya asɛm ketewa. Kevin ɔyɛ ata na n'atasu no sɛdeɛ ɔmo sisɛ no saa nkurɔfoɔ ɔmo hwɛ yie o, ɔmo hwɛ yie wɔ so ameniko fam hɔ na sɛdeɛ ɔmo sisɛ no ɔmo ma mframa bi bɔ pɛ, yɛbɛha wɔn adwene papapapapapa. Saa Kevin foɔ no ɔmo sɛ papapa mihu bi da firi si ɛwɔ mɛ sɛdeɛ ɔmo sisɛ no na sɛ ka ne nua baako no anim wei n'adwuma no yɛ akara bi a ɔmo bɛtumi aba adwuma wanwa no o nhu wɔn da bɛyɛ dɛ akɔhu wɔn. Yɛkɔ Sompa TV wɔ so so a David ɛwɔ hɔ saa ne kɔba gyesi sempere mu bɛma ɔno so ɛyɛ n'afa mu deɛ na yɛ Asante yɛ bɔ sɛ wɔn pɔn yɛ wokɔ yi hɔ so so a abɛteta ha sɛ korɔmfoɔ bi a wɔpɛ adeɛ bi awia no na wɔwura mu a wɔwura mu he sɛ ɔsi bie studio no asɛ korɔmfoɔ bi ɔnam hɔ a wɔpɛ adeɛ bi awia no ka kyerɛ wɔ bi ɔne wɔn a wɔwɔ Sompa TV studio so no nyinaa no, wɔn bɔ wɔn ho mmɔden wɔn adaworoma ɛna yɛdi atwa gu wɔ Sompa TV no so no ɛnyɛ asɛn ketewa. Koforo bofo mpa bɛma asu ketewa mi yi pɛ brɛ n'ase aboagyefoɔ nsuo ne ntinfoɔ nsuo menam te atwam nam de asɛmpa nipa ɛkɔ bɔhyɛ asase soɔ kansa mpea wɔ se kampean yɛko na yɛde akɔ anim ɔmra samoa biribi abɔkɔ nɛ ɛnɛ yɛ wo fosuo biribi abɔkɔ nɛ yɛ wada. Ɛnɛ yɛ meda. Nɛ yɛ wo da. Hwɛ hiti a mɛhiti a. Asɛm aba, asɛm aba bi de abɛto dwa sɛ sɛ di nti na bɛrima sɛ wopɛ ɔbaa a ɛsɛ sɛ mfitiaseɛ no bɔ ne ho ka na ɔbaa no mfitiaseɛ na wɔnte aseɛ ma wo sisi ɔde wokɔ tenam baabi ɛwe catfish. Na twitwatwitwa akɔnfam ne adeɛ bɔ ho ka. Ɛdeɛ nti na ɛkɔba saa? Sɛ wodɔ bɛrima no paa, wonyɛ saa. Ofosu, ɛne kwan so a, ɛne kwan so a. Mmaa deɛ, Nyame na bɔɔ wɔn. Nti ɛsɛ sɛ catfish no ne akɔnfam no ɔbɔ ka nsa na wate ase ama wo. Mmarima no nyinaa te ɛsɛ aseɛ wode obi sɛ a wode obi anyɛ ne bɔne. Mmarima no nyinaa te aseɛ sɛ ɛyɛ normal. Saa to obi ato wo pɛn. Oh, na sɛ meyɛ bɛrima deɛ, bi bɛto me koraa no a. Wode woka nokorɛ o. Oh, yeah. Woka nokorɛ. Bɛrima deɛ bi bɛto wo. Bi kwaku nso ano abusa sɛ ebi ato ne pɛn a. Na sɛ wɔkɛn wate. Kwaku, wo ho yɛ bi ato wo da. Ɛsɛ maa na ɔna ebusa kwan so. Ɛ nwanwa. O sɛ me nua no wato ama na me nua no mɛba wo ba me hu. Nka mpɛ sɛ mɛsɛe wo time no nti yi su. Ɛha adwen, ɛha adwen. Ɛyɛ normal. Ɛyɛ normal. Ba me mmom deɛ, nka mehu sɛ nkɛ wopɛ obi a ɔne ne ani kwa so ɔyɛ ne bɔne na hu mepɛ wo nti aseɛ mate ɛgye sɛ ɔde me kɔtɛ baabi a. Ewiase, ewiase kɔ n'anim. Ewiase kɔ n'anim. Ewiase nyɛ tete deɛ ni bia. Bɛɛ bɛtumi afefɛ waa catfish, wɔgye baako no asan gye baako kɔ fie. Na kɛbɛ dɛ ɔhu sɛ deɛ esi yi sika wei ne bɔne ne sɛn. Ɛne yɛ nnɛ. Wobɛfa me no ne baabi a mefiri ba. O dabi dabi, sɛ wode obi a anyɛ ne bɔne. Okay, ɔfa biribi abɔkɔ deɛ. Awurade ayɛ adeɛ. Watumi sɛ nnuru mi so nso asɛm yi ara na ɔbɛpɛ abusa nti no, but Nyame ayɛ biribi adeɛ. Abɔkɔ. Awurade ayɛ adeɛ. Biribi a ɛkɔ bɔkɔ. Mehu so ɔpark wo kaa na kyɛ na asa afa he. Na meyɛ meetings wɔ baabi bebree. Okay. Iyi deɛ wo wo nua Kwaku bu sɛ ebi ato pɛn. O esi na bi antoa wo first nipa ne ne tenaeɛ no, nyɛ no na ɛbɛsi a deɛ na ɛbɛyɛ na wokɔ approach ɔbaa, nyɛ no na ɛbɛdi kan asi. Even ɔno akora anka a waa wobɛyɛ. Because first day a ɔne ne bɛdi nkɔmmɔ a bɛgye number no, wobɛkɔ fie no, next day wofa na ɔsɛ ɔne ne tena baabi na nkɔmmɔ no atumi atoa so ansa na ɔne wakɔwura fie. Nti ɔno anyɛ koraa no a, waa wobɛyɛ dada. Saa na Nyame bɔɔ no. But deɛ ɛwɔ mu ne sɛ, deɛ ɔdɔ ofiri n'akoma mu no, ɔntɔ nkɔ so ɛnspend sika no Saa na nsɛe no. ɛteɛ. Sɛ obi wɔ a one month da bi a yɛnkɔtena kakra, owie yɛ a ɛna manya menses, yɛnkɔtena kakra, owie a ɛna mekɔ fie, ɛna me papa se ɔmbɛto pono mu. Saa deɛ nkwaseafoɔ no a wɔn nti muhunu saa na wasɔre hɔ ntɛm na wanya wasomdwie. Na watwɛn hɔ. Ntɛm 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 ntɛm. Ɛmɔ first ayi ni deɛ ɛka deɛ ɔbɛbɔ. First one deɛ, ɔno koraa ho request a waa wobɛbɔ. Sɛ deɛ impression. Ah, wode yɛ ayesɛm. Ɛndeɛ woyɛ dɛ yɛ a. Agu abrɛ. O brɛ deɛ yɛabrɛ o. Ei, yɛsɛ yɛpɛ kyerɛ saa. Aberɛkyɛ, biribi abɔkɔ. Me ho ɔden. Kɔfoɔ ma mmarima na ɔma brɛ. Ɛgya bi a wo ne ba na wo sɛ ɔni sika na abɛfa wo na wo sika abɛfa na hwɛ na nana mekyia wo adaroma. Ae. Mentene hwee, meka deɛ ɛyɛ sɛ meka. Ɛgya bi ɔtete me, wonim adwa ahodoɔ yi a okɔ yi akranteɛ ne ayi fi na ɔna wo sɛ ɔba abɛgye na akɔ akɔpɛ ayi fish, na fish no me wa ama me tilapia, me nya adeɛ a mɛwe catfish no, mepɛ kɛseɛ no bi. Wontumi nkɔ nkɔfa ayi fish ayi yɛfrɛ no sɛn, red fish nketenkete ɛmɛ to me, wotem aseɛ aha nti. Onim sɛ kunu brɛ kyɛn agya. Hwɛ. Oh yeah. Sɛ wɔ sɛ wo brɛ. Yes, papa bɛwo a ɔde mfia 28 years na wanya kunu. Wo kunu no bɛtena 60 years. Ɛka fi soro. Ɛnɛ deɛ 60 years na Ɛyɛ yɛ ana asɛm o. Ɛka deɛ 60 years afei na wadwene ho. Ɛni hɔ saa bie mu. Ɛwɔ hɔ. Mako mako. Ah, obo so wa Ɛyɛ ɛyɛ asɛm ɔmo no o. yɛ awale 60 yɛ. years. Ekunu ɛbrɛ kyɛn agya. Ah. 60 years. Ɛyɛ possible paa. 60 years. Na papa wɔ fa akosi. Adwuma papa yɛ na Anadwo yɛ. yadeɛ. Baati Akora yare anadwo a. Ne papa Na ayere na ɔnyɛ wale yɛ ayere mɛ yale. Ah. Mpanyin bere bi yadeɛ so adwene. Na wantete ne so ama anuru baabi ama ne ho akɔ na nka wobɛpɛ no. Yɛka mfi dodoɔ. Nkwadaa tete a yɛakyɛ mpɛ panyin tena no, nkwadaa deɛ ɛya. Wokɔ so. Hwɛ. Akwadaa deɛ sɛ wotumi bɔ no koro, ntumi bɔ obi o. Kunu a abɛfa no, woka ɔbɛka bi, wobɔ no ɔbɛbɔ obi. Wo a woma no aduane adi na abɔ no ama no Na abɔ. sɛ akora ya akora ya panyin deɛ tie. Yɛbɛpɛ Panyin dɛ wɔ yale a wobusa na ɔsi mi ti na akora yadeɛ na ehu sɛ ne mu abu ne ho na Nyɛ ɔsu. no nyɛ agya na ɛyɛ maame. Ei! Agya asɛm yɛ Me gɛ. deɛ, me se na ɛyɛɛyɛ. Me se na ɛyɛɛyɛ. Okay, yɛko akɔ yɛn anim na yɛde afutusɛm no abrɛw. Ɛɛ, yɛ asɛm o. Yɛfiri tilapia so baabara bɛsena kɔ wei na ka yɛtwa mu a na wɔkunu na brɛ yii ɛmɛma wo problem. Ɛyɛ asɛm o, ɛyɛ asɛm. Ɔdɔfoɔ, ɛɛ, ɛna afutusɛm no ɛyɛ ayi yaw no firi mu, wate? Yaw no ɛyɛ ayi firi wo mu. Ɔdɔfoɔ, nyɛ deɛ wopɛ bia na wobɛnya o. Ɛnyɛ deɛ wopɛ bia ɛne ɛbɛka ɛde afa ho. Ɛnyɛ deɛ wopɛ bia ɛne ɛbɛka ɛde ato wo soɔ. Ɛno nti na meka akyerɛ wo sɛ yaw no ɛde ɛbɛba. Nanso meka akyerɛ wo sɛ, sɛ kɔkɔba no saa no a, ɛyɛ a yi yaw firi wo mu. Me maame na ɛkaeɛ, wɔse ɛya, nanso mako nim. Hmm. Dodoɔ no ara na yaw ama yadeɛ akye wɔn mo. Saa berɛ yi a merekasa yi, ɔmanfoɔ dodoɔ no ara ɛna nsɛm bi a wɔn teɛ no, yaw no agyaa wɔn yadeɛ ama ɛnnɛ wɔn aka dɛm. Ɔdɔfoɔ, wo maame bi a na ɔpɛ w'asɛm paa no, wo maame bi a na wɔnoa aduane si hɔ no, deɛ na wofiri sukuu ba na worɔ w'ataade gu no soɔ no, Wɔdɔfoɔ, ɛnɛ kwan no asi. Kwan no asie ne sɛn? Wakɔ nseɛ do ama ɛyɛ wo yɛ yie paa. Abrabɔ no a na maame de wo nam mu ɛrekɔ no, sene no a na ka baabi a maame de wobɛkɔ akɔwie no, na ɔde wo kɔ awie yɛ paa. Ɛduru baabi no, na apolisifoɔ koraa kye wo koraa no a, wo kɔla abɔnesɛm bi a, na wo maame na gye woɔ. Ɛduru baabi a na wokɔ awadeɛ no, wo maame na hwɛɛ sɛ wɔbɛtotɔ nneɛma bi de ama wo. Ɛduru baabi no, wo maame yɛɛ sɛ awadeɛ no a wokɔ no, wɔbɛhwɛ sɛ bɛrima no a wokɔ wade no, ne fie yɛ. Ɛno nti no, afotuo a ɛsɛ fata biara no, ɔtumi de maa wo. Ɔdɔfoɔ, ɔdɔ bi a obi de wɔ ma ne maame nti no, ɛnnɛ ama yaw bi aba abɛgyina ne mu a, ɛkwan a maame no faa so wuiɛ no, ɛbɛsi nnɛ ɔnte aseɛ. Ne saa yoro nti no, ama yaw pain ebi wɔ n'akoma ho a, ɛnnɛ yi, sɛ ɔte maame wuo bi koraa no a, Ɛnhyɛ da nyɛ adeɛ bi a ɛyɛ ne ya pii. Anaa wɔte maame wuo bi a ɔne ne maame age no sesa soɔ, ne mfie no sesa soɔ. Ɛduru baabi a na agya no adwotwa. Ɔdɔfoɔ, ɛnɛ meka kyerɛ wo sɛ Bammɔ wuo de ne nsa nwunwunu ato saa maame no so, enti ɔkɔ. Enti ɛnnɛ, m'afotuo a mede rema wo ne sɛ, sere no a deɛ na wo maame yɛ ma woɔ no, ɛto atwa asi, enti ma yaw no mfiri wo mu. Na wo papa pɛ w'asɛm o, na ɔnni wo ho agorɔ koraa. Ɛduru berɛ a yɛtua sukuu fees no a, na ɛfɛ kwa. Ɛduru berɛ a na wokɔ sukuu no a, yee provisions no na ɛyɛ kama. Sɛ yɛka akorɔkorɔ paa deɛ a, na wo papa wɔnsiw fam. Ɛnneɛ weekends yi sɛ motete kaa yi mu ani. Saa tam na wo ne wo papa busuani biara o. Saa berɛ no, na wo papa nua baa bi a wɔma mo nkyɛn o. Enti abusua no akɔ akɔyɛ wo maame ne wo papa, na berɛ a wo papa firi mu no, ɛsiane da bi a na papa no ma wodie no, ɛnnɛ yi wonya saa de no bi nni. Ɛno nti agya wo yaw. Ɛno na meka akyerɛ wo sɛ sene ne papa no ɔkɔ ne kra akyi. Nti yi saa yaw no firi mu. Ɛduru baabi wotumi sɛ obi kɔkeka ho nsɛm yie paa. Wakeka ho nsɛm ara ma w'adwuma panin koraa bo afuw. Wakeka ho nsɛm ara ma ɛnnɛ yɛmfa wo nyɛ hwee wɔ adwuma nim. Faako a ne yɛde wo hyɛ na ne ayi wo afiri hɔ aba akyire. Ama wokɔ adwuma no koraa adwuma no koraa kɔ nyɛ wo dɛ. Ɛnkane wohwɛ incentives bi anaasɛ sika bi a na wonya na nsɛm keka ma waba akyire a, ama abɛdua wo so yaw. Ɛno nti da bi ahoho na woyɔ. Ɛfiri sɛ sɛ wokɔ adwuma no ankasa a, yɛ a na anigyeɛ nhyɛ da nim, ɛyɛ yaw nko ara. Ɛno nti na meka kyerɛ sɛ ɔdɔfoɔ, sɛ wɔwia nya nkɔtɔɔ nko adeɛ a, edwa nya ntuu nko adeɛ a, sene na yɛbɛtɔ nneɛma. Ɛno nti meka kyerɛ sɛ, sɛ wo nsa nka ngu wo bo deɛ a, yi yaw no firi wo mu, na yaw no mu no, Ɔdɔfoɔ, kwan foforɔ bi bɛtumi abue de ama wo. W'adamfo paa na ɛkɔkeka ho asɛm o, ɛna wo kunu gyaa woɔ. W'adamfo paa, ɔno ɛna keka ho asɛm ɛma wo dɔfo bi gyaa woɔ. Adɛn ntia? Na wɔn susu sɛ abrabɔ bɔne bi a bɛrima no bɔ, abrabɔ bɔne bi a bɛrima ɔbaa no so bɔ no. Ɛbɛtumi ama awadegyaeɛ no ankasa aba, na kae sɛ na ka wosan w'ani. Na so ɛsiane sɛ wokɔ wokɔkaeɛ no nti no, ama ɛnnɛ yi ɔbaa agyaa ne kunu yayaaya, bɛrima nso agyaa ne yere yayaaya a na ka ntetemu nhyɛ da ma awadeɛ nim na kɔɔdɔ wom, nanso so na akɔtoo mu nkyene kyerɛ sɛ hwɛ ɔbaa no ne mpena na ɛte ha no ama ɛnna awadeɛ agu a ɔbaa no adi yaw. Yawdeɛ no mu ara no yɛnkɔ ankafo yɛnkɔ nkɔhwɛ sɛ Ɛnɛ ɔbaa yi nea abɔ ne kyɛn. Ɔdɔfoɔ ɛnɛ anwummerɛ meka akyerɛ sɛ yawdeɛ bi a wodie wɔ abrabɔ mu, asɛm bi a obi aka ato wo soɔ no, mɛka akyerɛ sɛ ka fa kyɛ ne yi yaw no firi mu. Ɛfiri sɛ yawdie no tena wo so kyɛ, woanhwɛ yie, woantoa nananom seɛ do, sɛ woadwene ansɛe, ɔdɔfoɔ, Woanhwɛ yie a, wobɛtoa nananom hyeɛ do. Ɛno nti, yɛnyi yaw mfa mfiri yɛn mu ɛnnɛ anwummerɛ yi wɔ aberɛ a asɛm a wonkaeɛ no obi akɔka de ato wo soɔ ama animguaseɛ ɛreyɛ aba abɛdware wo ama no agya wo yaw a adane wakasakasa. Ɛno nti ɛnnɛ anwummerɛ m'asɛm a meka akyerɛ ne sɛ yawdie no deɛ bɛba. Nanso meka kyerɛ wo sɛ wotumi yi firi wo mu a, ɛno na ɛbɛma abrabɔ no watumi apem akɔ w'anim, na ankogyaa wo yadeɛ, ankogyaa wo adwenhaw, ankogyaa wo sɛeɛ. Sɛ saa yɔ ba mu na woyi yadeɛ yawdeɛ firi w'abrabɔ mu a, mewɔ gyidie kɛseɛ mapa sɛ wiase abrabɔ no a yɛbɔ no, emu yaw anaasɛ emu ateetee Emu sikasɛm nyinaa no, ɛwɔ sɛ wonya bi na woatumi de abɔ wo bra. Ɛyɛ me, mo dɔfo pa Sɛyaw, Aboagye Fosuo, Nintin Fosuo, The Nation's Uncle. Ofosu, Awurade Nyankopɔn nhyira no ɔnhyira onipa biara a ɔtie anwummere yi nso. Me maame Anita Hotel afidie da ha, Awurade Nyankopɔn ɔnhyira no na ɔnhyira Senior Contractor Kofi Job ɔne Mister Yeboah baabi a ɔmo wɔ biara. Adum Bishop Reed Kondosma nso Awurade nhyira no na Yɛwura Ɔpemsuo Otumfoɔ Seetu baabi a ɔwɔ biara. Ne wɔfa, mekyea no kwan soronko so. Makyea God so m'ahene otumfoɔ betwani. Ofosuo, yɛmma yaw mfiri yɛn mu. Ɛyɛ asɛm a emu oduru paa. Firi sɛ mpanyini bu bɛ bi sɛ, gyaa ma no nka deɛ, yɛtumi gyaa ma no ka, na yi firi mu deɛ, ɛyɛ asɛm foforɔ koraa o. Ɛtɔ mmere bi wɔ abrabɔ mu a, nea onipa de ayɛ woɔ no, Sɛ woka sɛ wobɛtumi ayi afiri mu anaa ayɛ torofoɔ. Yɛn nyinaa bɛdi adanseɛ sɛ yɛn abrabɔ mu no, adamfoɔ bi a yɛgyee no diiɛ, abusua bi a na anka yɛnim sɛ yɛne yɛn papa nom ɛhɔ na yɛfire, na papa firi mu, nsɛm bi a yɛaka, nneyɛɛ bi a yɛayɛ, baabi a wɔpamoo yɛn firiiɛ no, afutusɛm no da hɔ but yɛntumi nyi mfiri yɛn mu. Ɛnna fam. Enti afutuo no ba saa deɛ a, yɛgyina so ka kyerɛ obiara sɛ ɛbɛtumi a, Anka yɛnyi mfiri mu. But yɛwɔ particular nsɛm bi wɔ hɔ a abrabɔ mu no, woka akyerɛ nipa koraa sɛ woreha no, ɛnna fam. In fact, sɛ wo koraa wotumi yi firi wo mu na wo werɛ fi koraa no a, na wonyɛ nipa. Firi sɛ, Ɔbɔadeɛ a ɔbɔɔ ne wiase koraa da so wɔ nneɛma a nipa ayɛ a ɔkae na ɔmma ne werɛ mfi na ɛmfiri ne mu da. Ɛno nti na atemmuo wɔ wiase yi akyi no. Sɛ anka ɛnte saa deɛ a, anka ɛnneɛ yɛyi firi yɛn mu nneɛma no kɔ a, anka Awurade mmu nnipa atɛn. Nea yɛayɛ nyinaa, anka berɛ no bɛduru no, wobɛhu sɛ anka wagyaa obiara sɛ ɔmfa mu nkɔ. Na mmom yɛde nsɛm bi to hɔ nti no na ɛma atemmuo wɔ wiase. Nea yɛreka akyerɛ onipa pɛɛ, nea wode aba a mɛtumi aka ne sɛ, mesrɛ, obi ayɛ wo nneɛma bi a ɛnhɛ da mfa mfasoɔ bi mma, pɛtipɛti nneɛma bi a ɛho nhyɛ da nhia, susutwi kɔ mu, gyae ma ɔnko nkɔ n'anim. But yɛwɔ obi wɔ hɔ a, Mɛtena ha aka, but nnipa no ntumi mfa mfiri ne mu. Mawo, me ba yɛ baako pɛ. Mepaakyɛw, me ba baako no o. Me ara m'adamfo a me ne no kɔ nnakra nna sɛ menni fie. Akwadaa no reba abɛsrɛ no aduane, enti wasum akwadaa no, ne nsuo rehyia wano, akwadaa no akɔtɔ mu. Mebaa, me ba no nyinaa ho aworɔ akɔsi fam, ɔda Kɔmfo Anɔkye. Na watu me fo aka akyerɛ me sɛ saa yaw yi, menyi mfiri me mu. Abrɛtwa no da me ba no ho a mehu biara no a, mɛkae sɛ wo na ade yɛɛ no. Ɛmfa. Enti yɛsrɛ nnipa a wotie yɛ sɛ, Eyɛ a mannye obi adeɛ bi a ɔfiri sɛ ɛntumi ma no nyi mfiri ne mu. Ne yɛasrɛ wo nso sɛ, deɛ ɛyɛ pɛtipɛti, m'adamfo paa no no o, mekɔpɛɛ bosea wamma me, m'adamfo paa no no o, nka medidi a mma no bi deɛ, ɛnnɛ deɛ me ho kyere me, ɔdidi a ɔma me, ɛno nyɛ case, ɛno deɛ. Ofosu w'afotusɛm yi yɛkɔ mu yie a, yɛbɛtumi ayi afiri yɛn mu paa ne bɔne bi a ah obi yɛ aberante afei na wasi soɔ, waware ne yere, ɛna ɔse daabi, mempɛ sɛ ahokyerɛ bɛba fie, kakra a ɛda fie nyinaa mede yɛ nkrataa ma ɔbaa kɔtena aburokyire, ɔbaa kɔduru ahɛda afrɛ barima baako, adɛn na mefrɛ wo woamfa ne hɔ ara nti na ahyɛ wo mpena hɔ, wagyina saa asɛm wei sɛ ɛno so nti wagyaa barima no ɔde ne dwetire nyinaa de no akɔtena aburokyire no, ɔbaeɛ ampa, wabɛfa nipa foforɔ wɔ Ghana awaa no de no rekɔ. Wobɛka akyerɛ me sɛ asɛm wei menyi mfiri me mu? Bɛyɛ dɛn na afiri me mu? Ɛmfiri. Nti yɛreka akyerɛ onipa bi a ɔtie yɛ sɛ, yɛwɔ nneɛma bi wɔ a ɛho nhia, yi firi wo mu. But yɛwɔ bi nso wɔ hɔ a, bɔ wo ho mmɔdene deɛ yɛbɛka, but nna fam. Me ara menim sɛ me nua no a meretu no fo no, adeɛ no a asie no pɔtee no, ɔntumi nnyae nnyi mfiri ne mu saa. Ɛnna fam wɔ abrabɔ a yɛrebɔ mu. Nti yɛbɛsrɛ sɛ yɛmmia yɛn ani, na kakra bi a yɛbɛtumi agye mu ama no akɔ no, yɛnyɛ. Awurade ba no obu yɛ atɛn agya ɔno nso atumi anya biribi so agyina sɛ a dan yɛde adeɛ sɛ yi a wotumi to kone ɛyɛ mia yɛne ne yɛnyɛ na ɛnna fam deɛ but ɛmia yɛne a yɛbɛduru hɔ na afei yɛaka akyerɛ ɔmo a ɔmo di saa adwuma no sɛ gyae na nea ade kɔyɛ wo nua yi waa wonim adeɛ no pɔtee sɛ ɛmu ɔya mfa nkɔyɛ na nhwɛ sɛ Ofosu Aboagye ne n'apamfo sɛ yɛnyi mfiri yɛn mu nti mede yɛ no a ɔbɛyi afiri me mu na ano yɛn nua bɛɛ yɛ ɔbaa yi Aberanteɛ no de yɛɛ no yi firi yɛn mu nni hɔ nti no, wamfa ankyɛ ne ne duabɔ anya no no. Ɛnɛ mbɛduru hɔ, ɔgye ne kaprɛ. Deɛ ɔka ne sɛ, Mese wo seesei deɛ ɔde bɛkyɛ, ɔse tia watua ne nyinaa awie. Nkurɔfoɔ bi wɔ abrabɔ mu a nea asie ne nea akɔ ne mu, nea ɔhunu pɛn no, gyae, gyae ka. Ɔntumi nyi mfiri ne mu da. Ah, woyare kɔdaa hospital. Woyɛ m'adamfo kɛkɛ. Masɛe me sika nyinaa meyɛ de ahwɛ wo. Wotumi ba nkwa mu nya ahoɔden ne obi rebisa wo aka kyerɛ sɛ na w'adamfo asomasi baa hɔ ase hɔ no ɔbaa hɔ one day wansi hɔ biom. Abere a dɔktafoɔ koraa di adanseɛ sɛ wo report so ka nyinaa me na mebɔeɛ. Saa adeɛ wei bɛyɛ dɛ afiri me mu. Mekae bi a ɛbɛhye me kra mehunuu sɛ wo sunsum da so twam wonwui na wote ase pɛ a me mekae sɛ mayɛ biribi a meyɛ anyi mayɛ ɛntumi nkɔ. Nti boniayɛfoɔ monto mo bo na obi yɛ biribi a momma no nsɔ mo ani. Mo a mode adeɛ a yɛreyɛ nkurɔfoɔ abɔntene so no yɛreka kyerɛ mo ne sɛ Mongu mu kakra, na nea mode reyɛ nnipa yi deɛ, woyɛ dɛn? Ne werɛ mfi. N'ano no ara sɛ wokɔpɛ abatoɔ, wopɛ panyin adi. Metɔn m'animuonyam nyinaa too fam dii w'anim campaign wurawura fie mu because me na mewɔ dini. Tɔn m'animuonyam, ɛno nti no, ama nnipa no bi pɛ m'asɛm, bi mpɛ m'asɛm because nea ɔwɔ NDC se ɔhunu me wɔ NPP nti ne bo afu, nea ɔwɔ NPP nso se ɔhuu me NDC nti ne bo afu. Afei ɔnya diberɛ no wiei a, me kuro yi ano asan abɛgyina mpasua so reka akyerɛ me sɛ menyɛ nipa. Na sɛbesɛbe tafrakyɛ, wo fam bo na na merehwehwɛ. Mepaakyɛw, adeɛ wei yaw bɛtumi afiri me mu da? Woannya biribi amma w'ase ɛbɔ no korɔ no. Nti afutusɛm no deɛ, ɛɛdɛ. Anka yɛbɛtumi a, yɛn nyina bɛyi afiri mu no Ofosuo, ɛnna fam anwummerɛ yi. Okay, aberewatia. Ɔfɔsɔ, ma menkyea yɛ tiefoɔ nyinaa, Mma Sofoya ne Mama G ne Biggie mo nyinaa, Mister Gabi yɛkyea mo ɛnɛ anwummerɛ, Crystal V eh, mekyea wɔ UK. Na Ofosuo bɛɛma, Yaw wɔ hɔ yi no, ɛyɛ a na epi da kyɛn sɛ wogyae mu ama yaw no akɔ. Enti yɛ a na pɔtɔ kasa mu yɛbɛka biribi sɛ sometimes holding on does more damage than letting go. Ɛyaw, ɛde awerɛhoɔ ba. Bible no ama yɛate aseɛ sɛ awerɛhoɔ nso no, ɛkum sunsum. Ɔmono Asamoah yɛ m'adeɛ bi, ɛyɛ m'akoma ya paa. Menim sɛ nka ɔno deɛ nka me ne no anante akyɛ, me ne Oforisuo anante akyɛ, me ne Ofalumba anante akyɛ. Yɛ ebia wɔn nni me ho adwene bɔne. Na menhui na me din da abɔnten yayayayaya nsɛm a yɛaka de afa ho no, na me expect sɛ nka ɛbɛyɛ abɔnten so ni. Onipa korɔ no nkɔte ho nkyerɛ me a, me ankasa me nua Omona Asamoah, Oforisuo anaasɛ Ofalumba na aka saa asɛm no de agu me ho fi ama no ayɛ me ya. Nnipa a wɔbɛn woɔ no, ɔno na ɛyɛ a na ɔyɛ adeɛ a ɛbɛyɛ wo ya firi sɛ wobɛn no, woayi ɔdɔ bi adi de akyerɛ no. Obi a ɔnam ne baabi a me ne no nni twi twaka biara no, sɛ wɔka asɛm na sɛ ɔde fa me ho a, mepɛ a memfa ho. But obi a mede me werɛ ahyɛ ne mu, mewɔ gyidie wɔ ne mu sɛ, sɛ ɛto deɛ ɛden koraa mpo no a, wɔbɛtwitwa de agye me. Na sɛ wɔno mmom na ɛrekɔ akɔyi me to atwedeɛ anaasɛ m'ase atwedeɛ ama me to ada hɔ deɛ a, ɛbɛyɛ me ya. Nanso no, yɛnhyɛ no nso sɛ ɔbɛn me nti no na yaw no kɔ soro wɔ yɛn mu saa no. Adeɛ baako paa yɛ a yɛ adesuadeɛ kɛseɛ paa yɛ a ɛden ne sɛ wogyae mu ama no akɔ. Nanso ɛsan yɛ akokoɔduro gyinasie Yɛ a sɛ nipa biara si ne bo twa abɔsoɔ de bɔ ne yam ka sɛ, Me, Yeboah Asiamah, ewɔ mo Amono Asamoah Oforisuo Falumba, Me ne wɔnom nyinaa na atena office so many years. Asɛm a ebia menkaeɛ, wakɔka de ato me so. Ebia meka asɛm bi, wapam bi de aka ho ama afete me, ɛne me ho ayɛ pɛ. Meyi m'ano baabi a ɛnyɛ yie, ebia gye sɛ ebia m'adwuma koraa no bɔ me. Meka kyerɛ wo sɛ wɔn bɛn tia anaasɛ me ne wɔn bɛn tia. Enti susu ma no nhaw. Ɛyɛ dɛn ara a, ɛwɔ sɛ saa na esie. Ɛwɔ sɛ etwa sɛ ɛba saa na aba no saa. Enti gyae mu na yi saa yaw no firi wo mu, efisɛ nnipa a wɔyɛɛ wo saa adeɛ no, nnipa no te hɔ, wɔrekɔ ba, wɔregye n'ani, na wo deɛ wo nso yaw no woaholdi on wɔ wo w'akoma mu, na da biara no na ɛrehaw, da biara na ɛrekɔ da koraa wontumi nna, na womunimuni wo ho na korɔkorɔ akyɛ wo, nipa no kɔda a, 2 minutes koraa ma bɛhu sɛ waba n'anum hɔɔhɔɔ na ɔhwa nkorɔmo. Wo ne ne mmienu ho a na ɛpila. Woahwɛ wɔ baa bi sɛ ɔmo Asamoa, nyɛ bi deɛ bi nsi bi dani. Awurade. Wɔ wonim kaa nipa a ɔmo Asamoa bɔ lady bi ho de ne kɔ ɛyi ɛyi yɛfrɛ ne sɛ school yɛ wɔ ɛyi yɛ ɛyi yɛfrɛ ne sɛ kurofo de kyɛm so ya abia me ngye. Wɔwie yɛ wɔagya no susuro n'adamfo baabi a wɔ wɔtɔ ntaade hyɛ boutique ɛhɔ na ɔsan ne ne boyfriend a ɔkɔfa no foforɔ no kɔ. Ee kia da ɔne asemesi agya yɛ ana? Ɛnyɛ wo nko ara na ebi ato woɔ. Deɛ ato wo nɛ no a wose wohu bi da. Me yere paa na atumi akɔ akɔdi adanse koro mu de atia me ama nnɛ yɛde me akɔ akɔto gya anaasɛ afiase. Me yere paa na atumi ayɛ me sɛ obi a me ne no abɔ bra yɛ bia krataa yɛ a ɛfa yɛ dan ho no, watumi afa krataa no de kɔ. Ewie yɛ me yade wagya me hɔ kɔ. Ewie yɛ bɛrima yɛ a me ne no atena so many years, yɛabra bla bla yɛakɔ kwaeɛ mu akɔ akɔdɔ. Ɛnɛ Nyankopɔn adom, yɛanya baabi pa de yɛn nan asi wɔ Kumasi mmɔnten so wɔ kuro papa bi mu. Yɛasi dan. Barima no se ɛnnɛ me ho atete nti no, wɔrekɔ akɔfa obi a ne honam sisi ne ho so. Mesrɛ wo susu ma no haw. Ɔno a wɔrekɔ no, wɔno na ehia no. Gyae ma no kɔ. Sometimes no, mewɔ gyidie sɛ Nyankopɔn wɔ se, sɛ wɔanyi biribi amfiri hɔ a, biribi mmɛhyɛ hɔ. Enti nnipa no ebia ayɔnkofa anaasɛ nkitahodie yi a ɛda mo ntam no, sɛ wɔamfiri hɔ a, wo nhyira bi wɔ hɔ a ɛbɛyɛ akwansideɛ wɔ hɔ a ɛntumi mmɛ nti no, mede m'ano resi no maka akyerɛ obiara sɛ, Dua bɛn na ɛretwie? Deɛ wɔbɛn woɔ no, wɔno na ɛbɛyɛ adeɛ ama no ahye w'akoma. Wo dɔfo papa bi na ɛbɛtumi ayi w'ase atwedeɛ. Yɛnhyɛ saa nneɛma no nso na yɛma no nni yɛn tirim dɛ. Ɛba saa a, obi yɛ adeɛ bi a, Yɛma no nha yɛ pii, na mmom sɛ ɛto wo saa nso so a, bɔ mmɔden na si gyinaeɛ pa. Akokoduro deɛ sɛ megyae mu amona kɔ, na wo koraa nso no woasan ayɛ firi wo akoma mu, na nso mpɔmuden mpo no woankɔdwene ho amma ammɛnya akomayadeɛ anyare ankɔwu wɔ aberɛ a nnipa no a wɔyɛɛ saa sɛbi nsɛmfoo no wɔda so te aseɛ nti no, yɛnyɛ no saa na ɛntumi mmoa yɛn mma nneɛma nyinaa nso nkɔ nkan mma yɛn. Mfosuo bɛɛma meda ase. Okay, ɔmmra Asamoah. Mfosuo, wonya asɛmpa nka nkyerɛ wo nua baa. Ah, ɔte wa no ɔto dodo. Ah, ɔde wayɛ example no gyina so. Ɔsɛ mafuo. Sɛ mafuo no nyina ɔde trata. Ah, nkaka de afefe ba o. Ah, ofuo so ne so so ne sɛ nkaka te no. Bi ɔde afa ne waha mi o. Hmm. Ofuo so yɛnkyɛ yɛ tiefoɔ ne ahwɛfoɔ nyinaa. Ɛnɛ nso yɛ da a Nyankopɔn de akyɛ yɛn. Eh, The God's Collection, eh, Ahodwo, ntale papapa fie, baabi a obiara mekyia wo na menkyia Eno Sirakuba, K Adu Bɛɛma, gas papapa fie, baabi a nso wɔ no, eh, wonni bi a kɔ na kɔpɛ bi tɔ. Ae, na menkyia Nana Pramso Hene, Nana baabi a wɔ biara mebom me ase kyia wo, wo ne wo yere. Ofosu gya ma no nka, saa me obi hurihuri. Deɛ nti na meka sɛ obi hurihuri, obi atwa ntoratoɔ bi so, obi rekɔtwa. Nti ɔkotwa, kyerɛ sɛ, sompa asɛm pɛ nipa yi to fo nti nipa no ɛnyɛ no hwee nti ɔkotwa. Dwuma bi ofori so gya ama no nka no, ɛwɔ mu ahodoɔ bebree, nyɛ biribiara na wobɛtumi agya ama no aka wɔ wiase. Yɛwɔ nnoɔma bi wɔ ɛma no nhyɛ wo so, ɛndeɛ woyi firi w'akwan mu a w'ankasa wo nipa no ɛbɛboa wo. Na yɛ afutusɛm nti yɛde bi bɛhyɛ mu na yɛayi bi afiri mu ama wɔn a wɔtie a wɔyɛ saa nnoɔma no wɔn nso asesa. Ɔfɔ nso ahu sɛ yɛka biribi sɛ dɛn nti na nnipa sɔre nante kɔ nsuo so kɔbɔ obi dua? Ɛyɛ yawdie. Ɛdeɛn nti na obi sɔre tumi twe sekan kɔkum obi? Ɛfa yɛ yawdie na mmom nipakum nyɛ. Nti woyɛ a na abitiw. Ɛno nti na nnɛ yɛtu fo sɛ, sɛ wogyaa biribi ma no ka sɛ wobɛkum aboa trɔmɔ no akɔdwa asasaduro deɛ nka ma no mfa ne ho nkɔ wɔ kwan bi so. Ɛnyɛ asɛm biara na yɛgyaa ma no ka. Ofosu na woka nkae asɛm sɛ wo maame anaasɛ wo papa hwɛ wo. Nti wawu nti yɛwɔ gyae ma no nka ne ɛwɔ nkaeɛ ɛduru mmerɛ bi a sɛ wogyae biribi ama no aka wogyae ma no ka na mmom wokae nipa no ɛwɔ hɔ ɛbɛboa wo. Yɛwɔ papa nom wɔ maame nom a ɛnɛ na ɛyɛ yawdie hyɛ yɛn mu sɛ wɔn afiri yɛn nkyɛn kɔ bɛduru mmerɛ bi a na wagyae saa yawdie no na wama no abɛyɛ nkaeɛ sɛ wokae nipa no. Nti wonam na woduru baabi na obi Sɛ wo wɔfa bi anaa sɛ wo maame bi a, na wakae sɛ, Ah, maame yi deɛ ɔsɛ me maame. Na ayɛ nkaeɛ na wayɛ free than sɛ wode bɛhyɛ wɔn because yawdie ama nnipa bi nso afiri asase so. Obi tumi di yaw ara na wakɔnya yadeɛ. Obi tumi di yaw ara na wakɔnya sɛbe mprɛ aduasa pressure na wawu. Saa yawdie no bi na yɛreka o. Ofosuo, Yawdeɛ bi wɔ hɔ a ano yɛ den. Wonim sɛ obi ahyɛ da atena saa nwee asɛm de ato obi so ma nnɛ n'abrabɔ nyinaa ayɛ basaa. Wagya ne yere ne mma hɔ da prison. Ofosuo, Susu ampa paa sɛ papa yi a ɔda mu yi a Akwadaa yi, papa yi wɔ din nti, ɔkɔka kyerɛɛ ne maame sɛ nnipa somasi afa me. Na Ofosuo, papa yi na no baabi a ɛnyɛ yie a yɛde papa yi akɔtom. Saa papa wei sɛ ɔfiri prison ba a, nti adeɛ a maame, akwadaa yi ne ne maame ayɛ yi, papa yi bɛtumi agya ama no aka. Because asesa me hyɛ berɛ, ɔmma te kɔ akyire yi. Yɛwɔ nneɛma nketenkete bi wɔ hɔ a, Ofo so yɛteɛ nyinaa yɛteɛ ɛteɛ mɛtumi aka sɛ yɛwɔ nipa bi wɔ hɔ a ebia wawu nnɛ koraa na nka mepɛ ɛwɔ kwan bi so because me ana meka m'asɛm sɛ obusuani a wɔtetere asase so ofo suo so owu 12 o'clock na wu 12 one koraa woyɛ okay because ɔnae a wo nso nae ɛkwan bi so nipa bi tietie nipa na nyɛ nneɛma bebree nso ɛna woyɛ nipa a adeɛ ketewa bi wɔ hɔ a Ɔfo sɛ ɔnyɛ adeɛ biara a ɛbɔn biara na ɛka ho o. Sɛ ɔne mpanimfoɔ nam anaa ne mpanimfoɔ te hɔ na mframa bɔne bi bɛtwa na ayɛ akɔda a, ka wɔn ano tom. Nyɛ biribiara na ɛka ho. Ɛnyɛ adeɛ biara, adeɛ bi a sɛbi ɔkra hu a ɔbɛbu n'ani kyerɛ kraman hu a na ɔpo. Ɛnyɛ biribiara na kraman yɛ sɛ ɔhu a wopo. Hwɛ, ma menka asɛm bi. Yɛbrɛ nso ɔkraman bi da hɔ. Ɔfo so Yɛwɔ obi wɔ hɔ a ɔretwa mu akraman no bɛpo na obi nso retwa mu akraman no mpo. Ɛkyerɛ sɛ ɛnyɛ biribiara na ɛsɛ sɛ ɛdɛn woma yawdie hyɛ wo so ma w'akoma kɔsɛe. Nipa bi adi yawdie bi akyi ama nnɛ ɔreka me hu yi ankasa akoa wɔ kura a medwene ne ho yi mehu na na me yam ahye me akoa wɔ kura a meyɛɛ ne sei no ɛnwene ɛnyɛ nsɛm bi a na ɛsɛ ɔdwene ho ampa ɔbaa no wagyaw But wo si nkete sɛ ɛnɛ wo ka de yɛ ɛdɛn ɛyɛ aseresɛm. Bɛrima no agyaa wo ɛnɛ wo de yɛ aseresɛm. Ebi koraa no nka wote hɔ no opportunity a wo no wofiri ne nkyɛn wakɔ nya no sɛ wote hɔ anka wonnya. Nti ayɛ aseresɛm wo de ka asɛm sere. Ne mfitiaseɛ deɛ na ano ɔden. Nti nyɛ nneɛma biara na ofosuo sɛbe ɛsɛ sɛ wode hyɛ wo mu na wokɔwu. Okay. Ebu ɔden deɛ Wei a yɛreka a yɛreka nyɛ nipa nyina na ɛtumi but yɛreka atu fo sɛ wo nso a wode biribi rekɔdi obi no ade a ɛde nipa no brabɔ ɛrekɔ sɛyɛ mu ade a ɛde nipa brabɔ ɛrekɔ wuo mu deɛ wo nso mekasa kyerɛ wo na ɛnyɛ wɔ biara na ɛtumi de asɛm kyɛ ɛyi asɛm firi ne mu nti yɛreka sɛ ne yɛtu fo deɛ a wotu akurafo no na wotu sɛbe mmɔmɔne nso fo nti ofoɔ suo me deɛ deɛ meka ne sɛ ɛduru mmerɛ bi na sɛ wo biribi ɛwu na ɛyɛ yawdi a Yi firi tim na nyɛ mu ɛnyɛ nkaeɛ na ɛmoa wo. Ofosuo medase. Okay, 0551 na 31 na 31 0551 na 31 na 31 0548 na 31 na 31 0548 na 31 na 31 Yi yadeɛ firi wo mu sɛdeɛ ɛbɛba wo ho kura po atumi ayɛ ha na yadeɛ bi antumi ama ama mɛtɔ wo so ama wanwu mpofiri mu ewuo. Hello. Hello, Foto Madwe. Manye wo so katakyie baabi a frɛfrɛ wo din. Ah, wode Peter ni o asa wura yi. Ei, nipa wura yɛ mmɔdua. Ah, Foto sɛ saa na ɛsɛ bi. Ɛla ni ka se ya ni nka bo na ɛyɛ na ka se bi. Na ka mo sɛ sɛ ni ka se ni na awo. Akɔ. Ɛna ɛmfa ntoma na ba ne kɔ baabi kakra. Mekyia ne nyinaa, wɔn ne yere mekyia ɔsa awura mu asamoa. Foto deɛ ɛna ba ne yɛ paa. Ɛde abɛ yɛ. Nti sɛ sɛ nipa sɛ ɔka sɛ ɔde yɛ ade sɛ ewu deɛ a ɛnna nka ɛnyɛ bi nipa ɛsɛ yi nipa abɛtutu akyɛ sika no ɔnsa enya mpɛsɛ akyi. Nipa sɛ ne nyinaa ɛsɛ ɛsɛ ne nyame. Ɛne ntumi ntumi. Okay, hello. Ofunsu bɛnɛ yi. Yei. Ne deɛ. Meto nkra na mfrɛmfrɛ wuu. Nana one. Baako pɛ, baako pɛ. Ɔfo so bɛrima nyere ma mɛmɔ aba so. Na masoma meka tiatiatiatiatia. Ɛwɔ sɛ wote aseɛ sɛ wiase biribi yɛ possible. Nipa, wɔmfa saa deɛ wɔyɛ nto mu ma wuwu bɛn wo. Ɔfo so me ne wo te ase tiɛ yi. Adeɛ tena me frɛ ɔfo so na sɛ wamfa a, me mma no nyɛ me yɛ menim sɛ ɛwɔ wiase ɛbɛtumi asi. Adeɛ kye yɛfrɛ me sɛ mewɔ fa bi wɔnyɛ accident wɔwu a, me mma no nyɛ me yɛ pii menim sɛ ɛwɔ wiase ɛbɛtumi asi. Nti wante aseɛ sɛ wiase biribiara yɛ possible a, wode nsɛm bɛhyɛ wo mu. Nti ɛsɛ nipa bi a wote aseɛ saa. Ɛda ase. Okay, hello. Hello. Baabi afrɛfrɛ wo din. Bɛrima Asante mu. Kasa fi ɔfen so abɔfoɔ. Yɛntie ɔpanin. Ɛyɛ me dɛ paa sɛ moakyerɛ mu sɛ bɔne bi wɔ hɔ a wobɛtumi de akyɛ, bɔne bi wɔ hɔ nso a wontumi mfa nkyɛ. Deɛ nti a bɔne bi wɔ hɔ a wontumi mfa nkyɛ no, Judas, Yesu tuu no fo ara, da biara meka, mese Yesu tuu no fo ara sɛ nka Judas bɛsakyera. Wɔyɛɛyɛɛyɛɛyɛɛyɛɛ, Judas antumi ansakyera. Nti Yesu nso wamfa ne bɔne ankyɛ no. So Judas kɔhyɛɛ akɔmfo? Na mesɛ wohwɛ ɛkwan a Judas faa so wuiɛ no a, wɔte bɛhwee ma ne yam nnoɔma nyinaa tu guu abɔnten. Nti bɔne bi wɔ hɔ a woyɛ a, Obiara nni hɔ a obetumi de wo bɔne akyɛ wo. Yesu wamfa Judas bɔne ankyɛ no. Nso madwen madwen saa. Okay, hello. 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 Baabi afrɛfrɛ wo din. Pàjọ ɛfɛ mi Musa Kikat. Wo frɛfrɛ yɛn. Nkasa fɛ aso ase. Okay. Na ɛsɛ ɛnɛ ne mi first time a mehwɛ mo. Okay. Program. Na mani agye mo mo program no paa. Okay. Na wohwɛ wohwɛ gya gya maninka paa deɛ a ɛno bi na esi wɔ aso ase constituency ɛfa NPP mu. Wohwɛ then candidate no ɛne this candidate yi. Mekae sɛ mmerɛ bi na Toronto bae ama mpanyinfoɔ afrɛ party baako sɛ na wɔnyɛ abotrɛ wɔnyɛ abotrɛ na nipa ɛwɔ n'anim abɛnte si kyinkyin a wɔde party no kɔ court afei koraa deɛ wɔsan de ɛdɔm etu tia ada candidate ɛnɛ yana yadom wɔn na ɛyɛ the current PC ɛde ma ne patriotic party wɔ NPP wɔwɔ sika wɔwɔ ahoɔden wɔwɔ nkwa a wɔbɛtumi ayɛ biribiara but adeɛ no a yɛka sɛ wɔn gyae a wɔntumi angya no ɛnɛ ɛno na ɛdidi no wɔ constituency no nti jasman ka deɛ ɛ ɛhyɛ fata sɛ yɛn nyinaa sɛ yɛka kyerɛ sɛ gyae wogyae a ɛbɛboa medamase. Okay, hello. Hello, Fosu. Ye. Nwumere mehyia mo nyinaa. Yɛagye wo so katakyi. Deɛ meka ne sɛ mepɛ sɛ mekasa kakra. Ah, kasa kakra na kasa no mu twetwe. Ɛbɛtumi aka ne sɛ bɔnefakyɛ deɛ a na wontumi bebree hɔ a wontumi fa nkyɛ. Ɛkyerɛ sɛ ebi wɔ hɔnom a mekae mmerɛ bi yɛkɔnyaa accident ɛma efie nipa paa bɛhui ɛfɛ bi de kɔ ɛgya bi wɔ hɔnom ɛsɛ sɛ ɛno ne yɛ ɛno ne wɔfa ma nti wɔfa wɔn de kɔ ɛgya bi wɔ hɔ nti sɛ nipa wobɛtumi da ase ofuo zuo. Ɛno ho asɛm ne yɛka no. Ɛhɛn edibɔne bi wɔ hɔ no ma nti fa nkyɛ nti yɛ dɛ mɛma paa nyinaa. Na okay, wɔn nyɛ accident ni. Hello. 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 Hello, Fosu bɛrima. Ye, baabi afiri. Daase. Wankasa wɔfa so yɛ kuma akisi yi sisi dɛkɔ anyi. Yɛntie o. Ɔfɔ so ma menkyia AAA drinking water manager ɛyɛ Master J yi ɔsisi dɛkɔ ayi. Ɔfɔ so dabi ameka gyama ne nka de betumi agyama no aka na mmom yifu tirim deɛ ne ɛbɛyɛ den. Ɛsiane sɛ yifu tirim kura hɔ, yifu tirim kura ni hɔ kora sanka wɔ nsɛm gya ni hɔ o. Na wo ne obi nyɛ asɛm a obetumi aka asɛm yayaya paa de akyerɛ wo. Wɔn sɛ sɛ obi bu fu na deɛ ɔbɛka akyerɛ wo no, ɛno ne deɛ wasiesie afiri n'akoma mu, ɛne tirim nyinaa na ɔka akyerɛ wo no. Ɛna ɛno nso na ɛyɛ nɔkorɛ paa na ɔka no. Nti mɛkyerɛ sɛ wo ne obi mpo nya asɛm a, mɛnka asɛm yaya nkyerɛ nipa no, ɛma ne ɛma ne nnu nipa ntirim deɛ ɛyɛ. Ɛba saa na sɛ wotumi nsi nti na ɛsɛ koraa sɛ ho asɛm hyɛ ne tirim. Akisi ne yɛ bakra o. Okay, hello. Hello. Hello, good evening. Magye wo so baabi afrɛfrɛ wo din. Mebakyɛ yɛfrɛ me Benedict na mefrɛ fi Sehwi. Yɛnti o Ben. Mebakyɛ o, hmm, asɛm bi wɔ hɔ a wontumi ɛmfa mfa nkyɛ da na ɛntumi mfiri wo mu da. Mekae me ne madamfo bi asi for 3 years. Ansa na ɔyɛ preparation etu kwan akɔ aburokyiri. Oduu hɔ kwan na ɔblock mu all network. Okoduu hɔ na ɔde ne number ɛde hwɛɛ me number na obi ka kyerɛ me sɛ madamfo no etu kwan. Till date, mentee ne nka, ɔno nso mfrɛ me. Nti saa ɛyɛ ebefi me mu a because ɔhwɛ adwuma no na ɔnni bio. Mmea na mefrɛ no sɛ menyɛ adwuma wɔ baayi nti ɔmbɛka me ho na yɛnyɛ adwuma. Ɔnyɛ adwuma no ɔnyɛ akonya no kɔɔeɛ no deɛ ɔnkae me. Nti sɛ ɛyɛ wi ebetumi afi me mu a, ɛntumi mfi me mu. Okay. Nti ɛyɛ bi wɔ hɔ a, ntumi ngyaa yɛ saa da. Hello. Wɔfɔle nsuo bɛmɛ yi. Yei. Papa na biribiara bɔkɔ deɛ. Kama kama paa. Na me wɔ Falumba, Ɔmena Samoa, Nana Yere, obiara ho yɛ. Kama kama paa. Yɛde ɔba da no ase. Wei yɛ mo dehyeɛ baako pɛ nie. SK Bolas, Nyame ne hene. Ɔboase, na mede me kasa efi Ɛfɛk hɔ pɛɛ. Ame nkyia me yere ɔba pɛ fia wet, ame nkyia me kuromfoɔ, hwehwɛfoɔ nyinaa. Paapa, gya ama no nka, gya ama no nka, ɛnɛ afutuo kɛseɛ papa. Sɛ woantumi amfa wo nua bɔne ankyɛ no a, Onyame nso ɔmfa wo bɔne nkyɛ o. Esiane sɛ Bible ame ate aseɛ sɛ, sɛ moamfa mo bɔne amfirifiri mo ho a, me nso memfa mo deɛ nkyɛ mo. Bɔne bɛn na ɛso? Bɔne bɛn na wobɛtumi de ahyɛ wo tirim? Esiane sɛ wiase a wode wo nua bi ho adwene hyɛ wo tirim, wobɔ bi wo nua bi ho adwemmɔne hyɛ wo tirim a, wo na wopɛ sɛde mpɛ bi sɛ nsɔre bɔne ama wo kra o. Sɛ wo nua bi yɛ wo bɔne a ɛsoso sɛ deɛ yi, gyaa ma no nka, na yi firi wo tirim na dwene kɔ. Esiane sɛ sɛ wohu w'asɛm ka a, Onyame ɔnka bi ma wo o. Ɛwɔ sɛ woanhu w'asɛm ka a, Onyame aka bi ama wo. Wei yɛ SK Bolas. SK, Mo ne Nyame nyɛ adwuma. SK, wogyina Nyame so. nka mo ho. SK. Papa me gyina so paa, me gyina so. Wohwɛ TV anaasɛ radio? Mewɔ TV, me mehwɛ TV dendendendendenden. Okay, okay, na mede hwɛ adeɛ. Okay, hello. Hello, good evening. Magye wo so baabi afrɛfrɛ wo din. Yɛfrɛ me Mabena, mekasa firi Kenya ase. Abena, yɛtie o. Oh, mo program yi deɛ metaa hwɛ paa, na ɛnɛ deɛ mo fotusɛm yi deɛ aboa me papa. Mo mo fotusɛm deɛ na deɛ aboa me paa. Adɛn ntia? Si mesua adwuma. Me ne madam yɛ sleep paa, girl bi ɔbaa yɛn ɔbaa yɛn ntɛm bɛtete me ne madam ntɛm koraa. Mefiri adwuma mu koraa no, na menhyɛ da ne me madam nyɛ fine. Enti m'afotusɛm yi deɛ, aboa me dodo. Na dɛɛ no deɛ, mentumi nso ne no nyɛ free biom. Mefiri adwuma mu na me blɔkee no, but seesei Nyame ayɛ me adom, mapɔn me ho. But me ne me madam ntam nyɛ te sɛ deɛ first na yɛte no bio. Nti m'afotusɛm no deɛ, aboa me paa. Metaa tie paa, nti Nyame nhyira mo ne mo afotusɛm a da biara mode ma yɛn. Okay. Na. Hello. Hello, ne ti fosuo. Yee. Ah, fosuo Pizarro me de ɔdo nti nkɛs. Okay, Pizarro yɛn ti o. Na ɔfosuo bɛfa akɔyɛ so na makyia wo ne wabadwafoɔ nyinaa adwumaso a daa na daa wɔyɛ ma Sompa TV ahwɛfoɔ ne atiefoɔ. Pia. Na ɔfosuo nna die ɛɛ gyaa menka ɛɛ ho bɛhia sɛ obi bɛfom wo na abɛgyaa ama no aka na mmom ɛnyɛ asɛm biara na ɛsɛ sɛ ɛɛ wogyaa ma no kɔ saa. Na afei wei na ɔpanin bi, ɔkɔte abaayewa bi de no bɛtenaa ne nkyɛn. Na abaayewa yi kɔdi ago mpanimfoɔ agorɔ ɛna nyinsɛn kɔbaa mu. Ɛkɔbaa mu wieeɛ a, na ɛɛ ɔde ahyɛ ɔpanyin a ɔne no te no. Enti nhwehwɛmu bɛdaa adi maa no yɛɛ sɛ panyin no nnim ho hwee. Afei na abaayewa no ba bɛgye atom sɛ Ɛɛ, ɛnte saa. Na obi na ɛka kyerɛɛ no sɛ ontwa torɔ mfa nto panyin no so. Ɛhɔ so, saa bere no so na panyin no so afa ho adome ayɛ nneɛma bebree. Eti, enti sɛ ɛɛ afotu yi a na wɔde aba fo so ɛkyerɛ sɛ, sɛ wowɔ hɔ na woyɛ bɔne tia wo nua anaasɛ obi hyɛ wo kutupa sɛ kɔyɛ biribi tia obi a, na woadwen ho mmienu mmienu. Kyerɛ sɛ nsunsuansoɔ no reba a, wo ne so na ɛbɛba, ɛnkɔ saa nipa no so. Wo so Pizarro Nkinkɛnso Mackerel. Okay, hello. Deɛ mɛnka na mmom mo tiri mu deɛ. Ɔfei. Yei. Ɔfei. Yei. Ayere. Ahwiri. Ayere. Ahwiri. Ayere. Ahwiri. Ayere. Lele. Aa. Eja tua to. Ọba. Ye. Ọba Asiwaju nnɛ Kwame Amoako Ado na afɛn original Nigeria the birthday contractor papapa. Na wopɔ obi sɛ sɛ ne ho yɛ deɛ. Kama. Oh, Ɛno adeɛ wamɛ ɛno wamɛda fie o. Ah, wamɛda fie nti mesrɛ sɛ baabi ɔbɛkɔ no wo deɛ ɔne wo te sɛ bafa ne fam. Ntumi anka nkyerɛ bɔfo ɔmo asam a ɔmo aso nte wate na nnipa na ho wi. Ɔfa! Yi. Gya mɛnka. Nokwasɛm sɛ ɔfa sɛ obi ebi ɛya na mɔkɔ nim. Na me ara me nua bɛrima bi a sɛbi ɔkɔyɛ ayeforɔ na deɛ ɔbɛyɛ ne best man ɔfa wo ne sɛ best man yɛ so deɛ a na ɛyɛ ne ya wɔ mu a sɛdeɛ nipa no tɔ ka ne ho a na ɛyɛ ne kra yɛ sɔs ne sɔs koraa nso wosa tɔ sɔs ma no na ɛkɔ wie akyire ne werɛ akɔ yɛ best man maa no ɔne ne nyam nti ɔfa saa asɛm wei no sɛ bi wobɛgya ama no aka sɛn na mmom afutuo ade ma yɛn sɛ sɛ ɔyɛ adiyifoɔ nti no ne nyinaa mu yɛnyaa me nka na akoma no nyɛ free meda ase pii Nyankopɔn nhyira wo. Okay, hello. Hello. Last caller, baabi a frɛfrɛ wo din. Baakyɛ yɛ Kwame Boakye. Yɛntie o. Ɛhɔ mi tele paa aboa me paa Nyame nhyira mo na Ghana man Nyame kaa mo paa. Okay, aha ɛne ɛde ɔfrɛ no nyinaa ɛbɛsie ɛno nti no ɛyɛ wo ɛya paa sɛ wobɛgya ama no aka ɛya nanso mako nim nanso so no ɛɛ sɛdeɛ kuropɔ twadi ampaba sɛ yi adɔm ɔde wo mfomsoɔ firi wo no ɛno deɛ sɛ fa firi afoforɔ na yi firi w'akomam na gya ama no nka na wankasa mmoa w'ahoɔden ɛɛ yɛko ne yɛde akɔ yɛn anim ɛwɔ sompa ase mpɛ nipa so rɔfoɔ yɛ obi ka kyerɛ Asanteman ɛnɛ anwummerɛ yi Yɛ obi kyerɛ Asanteman ne wiase man nyinaa. Yɛnkɔ kɔmputa so adwadie mmra sisi a. Here in Ghana, when it comes to chicken, the good old days are back. Why? Because Boris B's Chicken, BBC, is here. Yep, give your family and loved ones Boris B's Chicken. Fresh, tasty, delicious. delicious. Boris B's Chicken is produced right here in Ghana by our cherished poultry farmers with support from the Ministry of Agric. Get whole frozen chicken, gizzard, chicken feet, chicken neck, and chicken liver for those special family meals, buffets, picnics, funerals, and all restaurants. Get Boris B's Chicken. It's halal, so everybody can enjoy. Wherever you are, call Boris B's Farms hotline 05 444 444 53. Ask for our branch that is closest to you and come get your chicken. Boris B's Chicken, BBC, proudly a Fiakoko. Prɛkɛsɛ yɛ aduaba nwanwaso a ne dwumadie wɔ nipadua biara apɔmuden ne n'abrabɔ mu no hia yie pa ara. Ɛnyɛ prɛkɛsɛ nko, nnuaba ne nhaban bi te sɛ kwawu nsusuaa, abɔnwono, ne deɛ ɛkeka ho no kura nnuanennuro ahodoɔ a ɛkɔ anim yie ankasa. Prɛkɛsɛ ne saa nnuaba yi binom na yɛakeka abom de afa abɛɛfo kwan so a yɛde ayɛ Prekɛ Prɛkɛsɛ Powder. Prekɛ Prɛkɛsɛ Powder siesie nipadua na abɔ akwaa ahodoɔ no ho ban afiri mpaninyadeɛ ne yadeɛ ahodoɔ pii ho. Fa nkwadaa atedeɛ ma baako Fra aduane anɔpa ne anwummere, anaa fa nkwadaa atedeɛ ma baako, ɛwoɔ ne nsuohyeɛ. Yɛ tii anɔpa ne anwummere wɔ berɛ a woadidi awie. Wobɛnya Prekɛ Prɛkɛsɛ Powder atɔ wɔ Kingswalk Herbal ne Harrows Herbal, Accra, Okaishie Drug Lane, Dani Herbal, Kumasi, AA Mensah, Takoradi, Mose Pharmacy ne Greenlight Pharmacy, Sunyani, Cash and Carry Supermarket, Asantoa Herbal ne Abibiduro Depot, Techiman, Sɛwa Herbal, Mampong. Atufoɔ mfrɛ 0550 19 15 14. Prekɛ prɛkɛsɛ powder, ɛyɛ aduane san yɛ aduro. FDA ahwehwɛ saa nkratoɔ yi mu agye atom. Okay! Otetetu bafoɔ yɛbɛbɔ yɛn ntabam yɛnam soro yɛsan ɛnam fam ɛduru baabi a na de biara sɛdeɛ o yɛ mo yɛkɔ saa no na yɛwɔ dɛm ha a na sɛdeɛ wom kakra ɛno ada ɛtabiri asɛm bi to yɛ aporɔ so Sɛ soa me ha obi tu gold wɔ dɛm ɛnɛ owio si wansan si a ɛne ebehu deɛ ɔwe aberewa nkruma susuan nso nsuo tɔ wia ne ehu baabi a susuan nso de bɔde hono nso ɛfa ɛnɛ efie wura no wɔ fie ha tenant anaasɛ dada ne ne ba no nso wɔ fie ha ɛno nti mo taa mo kyukuu yɛde story baako bi ɛprapra kwam de ama mo ɛnɛ obi ka kyerɛ mo Ɛnyɛ asɛm ketewa koraa. Deɛ ɔba no so anya atena ase. Maame, mema wo akwaaba. Yɛ agya. Ɔbaa pa, biribiara bɔkɔɔ deɛ? Nyame adom o. Nɔke. Wo din de sɛn? Mepakyɛw, mede Yaa Dansoa. Dansoa firi he na ɛbaeɛ? Mefiri Brɛma UGC. Brɛma UGC ha yi a? Pakyɛw. Maame, w'akosɛm ne sɛn a wose yɛn Baafoɔ Otententru yɛn ne yɛbɛtumi aboa woɔ? Mepakyɛw o, 2017 na mesua adwuma. But me ne barima bi faa afuro. Me ne no faa afuro no, firi hɔ manhu no bio. Me ne me nana ne me papa baako kɔɔ ne papa mo hɔ wɔ Sankole. Papa no kaa sɛ wɔbɛtu ho anammɔn, wɔbɛfrɛ wɔn ba no, sɛ wɔnya no a, deɛ ɛbɛsi biara wɔbɛka akyerɛ yɛn. Wo ne barima no faa afuro no, barima no gyee sɛ ɔne wo na afa afuro no? Ɔno, ɛfiri hɔ no manhu no bio. Nti yɛde kɔtoo ne papa mo anim na wɔkaa sɛ wɔbɛfrɛ no, nti deɛ ɛbɛsi biara wɔbɛfrɛ me ne me nana no but ɔmo anfrɛ nti me woeɛ no na ɔmo bɛyii me wɔ hospital ɛbɛtoo akoraa no din firi hɔ nso nhwɛ no menhunu deɛ ɛkɔ ne deɛ ɛba wofrɛ no a ɛwɔ mu a na wasɛne bi a 50 cedi 100 cedis bi tɔ da so wofrɛ no a na wakeka n'adwene akyerɛ wo na me nso makeka bi akyerɛ no saa na ɛwɔ mu na anora mede bɛdaa mo sɛ mommoa me. Ah me ne sɛ wo ne bɛrima no fa afuro Ɔhyiaa wo fa he? Ne wɔ Atimatim new site. Ɔhyiaa wo na ɔse maame mepɛ wo hɔ ara na ne ne kɔdaeɛ? Mepakyɛw daabi. Na akɔsii sɛe baa ne sɛe? Na mesua adwuma wɔ Mmadodoɔ junction hɔ nom. That time na me nana mo nni ha nti na Easter bi wɔ hɔ nom a mepɔn ɛhɔ ara na mewɔ. Nti saa fie hɔ nom na yɛn nyinaa yɛde kɔhuu yɛn ho. Nti ɛmu hɔ no ara na nyinsɛn de baeɛ. Nyinsɛn de baeɛ no a meka kyerɛɛ no sɛ menyem no, frɛ no manhu no bio. Nti da no ne bla baako wɔ fie hɔ na ɔfrɛɛ me ka kyerɛɛ me sɛ onua no aba wɔ fie hɔnom. Nti me mekɔɔ fie hɔ no a mekɔhuu no, fie hɔ no nso gate no yɛ tuu. Nti mefaa akyire sɛ merebɛfrɛ me nana mo no, yɛkɔeɛ na ɔno no afa gate baako mu nso kɔ. Ɔno Wadwane. ankasa deɛ, aa, ɔno ankasa wammue n'ano anka sɛ ɛyɛ ɔno anaasɛ ɛnyɛ ɔno a. But ɛkɔka kyerɛɛ ne papa mo no, anammɔn a ne papa mo nso tuiɛ kyerɛ sɛ wɔn ne no kasaeɛ no, ɔgyee pene. Firi sɛ, sɛ wannye pene a, nka mewoeɛ na ɛfrɛ wɔn no, nka wɔn mma sɛ wɔrebɛto akwadaa no din. Bɛrima no yɛfrɛ no sɛn? Ɔde Ebenezer Atta. Ebenezer Atta, ɔyɛ deɛ adwuma? Mpakyɛ, ɔyɛ galamsey. Oh, na sɛ ne kakra wɔ ne ho. Ghana nyɛ galamseyfoɔ dea. Ah, galamseyfoɔ dea Ghana. Yabra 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 so still a galamseyfoɔ dea. Maame nti ɛkɔbaa sɛ wanhu no biem no ɛɛ wobɛkɔ hospital antenna care asɛdeɛ ndeɛ no ɛɛ hwan ne hwɛɛ woɔ? Mepakyɛw me nana. Wo nana na hwɛɛ wo? Mepakyɛw. Na wo nana sɛbi aku sɛbi anya adoɔ no wadi baa. Edu baabi a mmarima bi ɛha adwene paa o. Eti berɛ bɛn na n'abusuafoɔ no tee sɛ anaasɛ mode kɔto wɔn anim a wɔn startee sɛ wɔhwɛ wo? Time a yɛkɔɔ hɔ no deɛ na manya seven months. But emu biara koraa yɛkɔɔ hɔ no, papa no kaa sɛ yɛbɛte wɔn nka nso yɛante wɔn nka akɔpem sɛ mewoeɛ. Nti mewoeɛ koraa me nana kaa sɛ ɔmma memfrɛ wɔn nka nkyerɛ wɔn. Ɛna ne nua bi nso ka kyerɛɛ no sɛ, sɛ sɛbi obi agyi me a wo nso ɛno kyerɛ sɛ woagyi me. Nti memfrɛ ɔmo. Nti mefrɛ de ma phone no maa me nana na ɔno ara ka kyerɛɛ. Nti ɔka kyerɛɛ na ɔmo bisaa sɛ hospital bill no yɛ sɛn? Na ɔse 4.7. Na papa no sɛndee 200 cedis ɛbaeɛ. Nti ɔkaa sɛ ɔde Ɛyɛ deɛ aka w'ase bɛba no, abɛsɔ so. yɛnka no saa, Ae. bɛrima no papa. Ae. Na wɔn kaa sɛ bill ne nyinaa yɛ sɛn? Two, ɛyɛ 4.7. Mo ka kyerɛɛ no? Mepakyɛ. Nti ɔtee figure no? Ae. Ɛna ɔde 200 baeɛ? Ae, sɛ ayɛ gya so gya so. Nti baabi a ɔwɔ no, sika a ɛwɔ ne ho no nti ɔkɔduru fie a, ɔde deɛ aka bɛba abɛsɔ so, but ɔnnya nkɔduruu fie. Nti ɛmmaeɛ. Nti me nyaa bɛyɛ 2 months no, na ɔbaa sɛ ɔbɛto akwadaa no din, na ɔde ntoma fɔɔ Na, akokɔ na, bɛɛma. na ɛɛm, ɔkaa sɛ ɔkɔduru fie a ɔde bɛba no, ɔde baeɛ? Daabi. Ɛna meka sɛ ɔnnya nkɔduruu fie no. Ah, na kyerɛ sɛ saa berɛ yi koraa me ne wo teɛ nyinaa, ɔnnya nnuruiɛ? Ɔnnya nduruu fie. Atwoo. Nti ɔduruiɛ a ɛbɛba. Wɔde bi ayɛ sedeɛ. Mfa nyɛ sedeɛ wate na ano ɔden. Asɛm wei ɛfɛre yi ehu o. Eti wɔn na ɛbɛto akwadaa no din. Ɛɛ, wɔn baeɛ me maame no a me ne no wɔ hɔ no ɛfrɛɛ me ne me nana ka kyerɛ sɛ deɛ atwam kɔ deɛ atwam na deɛ aka na ɛdɔɔso nti sɛ biribiara ni a wɔngyae ma ne nka na deɛ aka no yɛmmɔ ho ban ɛfiri sɛ deɛ ɛda yɛn anim na ɛdɔɔso. Nti papa no bisaa me nana sɛ ɛka bɛn na ɛwɔ hɔ. Na me nana ka kyerɛɛ no sɛ me nana nso ɔyɛ anwonani. Ne ba a ɔdi me papa akyi, yɛfrɛ no Amoga, aseɛ kyerɛ sɛ si eh, nipa kyɛn sika. Yɛfrɛ no sɛn? Amoga. Amoga. Ah. Aseɛ kyerɛ sɛn? Nipa kyɛn sika. Nipa kyɛn sika. Ɛna me nana ka kyerɛɛ no sɛ ɔno wawo ne ba de ne din ato saa sɛ nipa kyɛn sika. Nti ɔno ne nana no ho hia no kyɛn sika. Okay. Nti deɛ aka no de ɛɛ deɛ atwam no deɛ ɔmfa ho. Amoga. Ah. Ɛhyɛ sɛ nipa ho hia kyɛn sika. Ɛno ne amoga no. Pahyɛ. Ɛne deɛ turu anwafoɔ deɛ nipa ho hia wɔn o. Ɛno deɛ ɛnyɛ ɔkora na abɛka na ɛno amoga na mente da. Ah, Sɛ deɛ nipa ɔdi ho papa hia. akyi saa na wɔn frɛ no. Ayo. Nti wɔn wɔn de ɔba no to amoga. Dabi, sɛ me nana na ɛka kyerɛɛ wɔn sɛ ɔno ne ba din de saa, na aseɛ kyerɛ sɛ nnipa kyɛn sika, nti ɔno deɛ deɛ atwam no deɛ wagya ama no aka, nti deɛ aka na wɔn mmoa no na yɛmmɔ ho ban. Na me nana kaa saa kyerɛɛ wɔn na ɔse yoo wate, ɔkɔ ɔbɛsan aba. Ɔkɔeɛ yɛnte ne nka, ɛwɔ mu ara nso na ɔfrɛ a, deɛ ɔbɛka ne sɛ yaa. Sɛdeɛ ayɛ deɛ mba no deɛ woanwale no o neɛ saa deɛ akura yi ase wa ɛwɔ sɛ ɔba that time na ɔmo wɔ sankɔle aburokyire nti ɛwɔ sɛ ɔba bankye apɛsie koraa na medi a na bɛdi bi nti ɔka na meka kyerɛ me nana a na me nana bu afu me maame no sɛ aunty nya aboterɛ na ɔba na akɔfa aba na maame no adwodwo me nana akoma aa nti me nana deɛ akyire koraa deɛ ɔmo ka biribi na sɛ sɛbi ɛmfa kwan mu a menka nkyerɛ no. Sɛ tɛm biara, asɛm bi a papa no bɛ frɛ wo anaa wo bɛfrɛ no ɔbɛka biara no, ɛyɛ abotesɛm. Nti na Ɛyɛ ɔmo w'ase frɛ no. Ae. Either sɛ ɔbɛka sɛ fa akwadaa no bɛtena akuraa hɔ anaasɛ fa ɔmo adeɛ brɛ ɔmo. Nti na memfrɛ ɔmo. Ɔmo ba no nso na abɛfrɛ ɔno nso saa ara na wɔka sɛ Me maame mo wɔ akura no ase, fa akwadaa no kɔma wɔn na wo ho nha wo. Nti ɔkae na mebisaa no sɛ, memfa akwadaa no nkɔ no, memfa he na mfa akwadaa no nkɔ? Sɛ kaa na mɛfa de akɔ? Ae, sɛ ɛduru hɔ a yɛbɛhu. Wokɔ nko ara deɛ a mɛtua ka. Na mese sɛ me mewɔ bi wɔ hɔnom a, nka memfrɛ wo sɛ sɛnde sika ma akwadaa no anaasɛ hwɛ akwadaa no. Menni bi nti na mefrɛ wo no. Nti mɛnka nkyerɛ me sɛ memfa akwadaa no nkɔ na wobɛtua kaa sika. Nti me ne no yiyi ara, ebi wɔ mu a na wasɛnde hundred cedis, bi wɔ a 150 saa ara. But seesei koraa deɛ koraa wofrɛ no koraa a ɔmfa. Metumi de different number frɛ no, mɛfrɛ wo mɛfrɛ wo mewɔ baabi mekɔduru fie a mɛfrɛ wo, ɛno ara no no. Wo ba no wadi mfie sɛn? Six years. Six. Na kyerɛ sɛ ɛɛm wo kunu a wo ne no woeɛ no anaa wo mpena no akwadaa yi n'ani gya nhye no da. Wahu no pɛn? Me woo bɛyɛ 2 months 3 months mu na ɔbaa hɔ bɛhwɛɛ no. Ɔbaeɛ no, nan konko baako na ɔkɔtɔeɛ, na pampers baako. Ɛno ne adeɛ a ɔde gyaeɛ. So ɔrekɔ, ɔbɛsan aba. Wamma. Nti akwadaa no nyaa 8 months na ne bra no a na ɔka wɔn ho ɛɛ ne ho information biara kyerɛ me no, ɛka kyerɛɛ me sɛ memfa akwadaa no nkɔkyea ɔnana mo. Firi sɛ deɛ Ɔmo yɛ no ɔno koraa ɔdwene ho ɔnte aseɛ na meka kyerɛɛ me nana sɛ sei na bra Kwame aka akyerɛ me na ɔse saa deɛ a na me nana ni ɔkɔ anwona nti me frɛɛ no ka kyerɛɛ no ɔse yaa neɛ fa no kɔ na yɛnhwɛ deɛ ɛbɛsi yɛde mede akwadaa no kɔeɛ a yɛba na ɔmaa me 1.5 yɛkɔɔ two times first one 1.5 second 100 cedis frɛ na mamfa akwadaa no ankɔ bio na kyerɛ sɛ me mehu ne sɛ Sɛ ɛnyɛ akwadaa na mede no bɛkɔ a, ɛnyɛ ade sɛ wɔn biribi bɛba akwadaa no hɔ anaasɛ wɔbɛhwɛ akwadaa no. Saa na me mehu no. Te sɛ barima no amu koraa frɛ no a, saa na wɔka. Na fa akwadaa no kɔma maame, fa akwadaa no kɔma maame. Ɛyɛ barima no? Ae. Ɔtumi ka kyerɛ me sɛ ɔwɔ nua mmaa mu bebree. Nti ɔgye akwadaa no ɔbɛnya bi ɛyi nua ba ɔbɛhwɛ. Nti ne nua bi na that time a me mekɔɛ na ne nua no nyem. Ɛma me koraa me bisaa no sɛ nti sɛ m'adwoa awo na m'adwoa ekunu no egye akwadaa no by force a nti wɔn wɔn bɛpene. Ɔsɛ ɛnde ɛyɛ n'abusua mu nsɛm. Nyɛ me na me bɛkyerɛ wɔn deɛ Ɔba no wɔn kɔ nyɛ. sukuu wɛn? Pakyɛ ɔkɔ Atimatim bi. Hwan na etua ne sukuu fees? Ɛyɛ aban. Na ne chop money no na ɛmma no. Ah. Nti ne akwadaa no. Na ɔkɔ international school ba sɛ deɛ aduru no deɛ mmoa bi amma. Oh. Na ɛma mede no kɔɔ. Ne ntaade ne ne mpaboa hyɛm nyinaa yɛ woa. Ah. Papa no ntɔ ataade nhyɛ akwadaa no da. Daabi. Sesei koraa sɛ akwadaa no gyina hɔ koraa menyɛ sure sɛ ɔbɛhu no. Oh. Sɛ anwummere sɛ meyii ne picture. Akwadaa no faa na obisaa me sɛ ne papa ne deɛ he. Sɛ na ɔno ɔnim. Barima yi a me ne no te na na ɔnim sɛ ne papa nti na ɔwɔ me nana no hɔ. Na ɔsɛ ɔne nkwadaa bi redi agorɔ, wɔaka akyerɛ no sɛ ɛnyɛ ne papa ne deɛ me ne no te no. Ɔde su firii hɔnom ba bɛbisaa me, na me sɛ wɔboa. Waba bɛbisa me saa asɛm no atoa so bɛyɛ four times. Nti Okay, me mefaa producers picture no. yɛnhwɛ sɛ yɛbɛnya bɛrima no a yɛnhwɛ sɛ yɛbɛnya bɛrima no a akwadaa mfie nsia paa. Ano ɔden, ano ɔden. Eh, wo so gadam sei, nyɛ sɛ ahokyere bi o, nyɛ sɛ ahokyere bi. Ɛyɛ asɛm o, ɛyɛ asɛm kɛseɛ papapapa wɔ Ghana man mu a. Ɛyɛ asɛm, ɛyɛ asɛm. Okay, eh, yɛnhwɛ na yɛnkɔpɛ miso drink ne 5G misa no bi mpa yɛ minim eh, wɔ abere a yɛhwɛ na yɛde aberanteɛ no ahwehwɛ nkɔmmɔ no. Mizu ne 5G no, Courteous Marketing Agency, wɔn na ɛde Mizu 5G Mixer aba dwa soɔ. Manager Daniel wɔ Ehwan Overseas 21st Clinic yɛnkɔ, yɛbɛnya bi atɔ hɔ. Bikan Supermarket, Abawa Sister Sɛwa Anomanji Post Office, Mama Esther wɔ Atcom Royal Ventures Baptist University, yɛbɛnya bi atɔ hɔ. Nasaji Enterprise wɔ Asafo Abinkyi, ɔne VIP Car Park no na ɛdi nhwɛanimu. Na yɛpɛ dodoɔ atɔ paa. Ɛwɔ Abinkyi a yɛmfra aba yi, ɛyɛ 0246 270 221, 0246 270 221. Kwaku Akyi Company Limited wɔ Apueɛ Mantam, yɛkɔ yɛbɛnya bi atɔ. KF Kinju Enterprise wɔ New Suamea, wɔne Ndom Hotel na ɛdi nhwɛanimu. Ɛwɔ Pamango Aborosan no ase pɛɛ, ɛhɔ na KF Kinju Enterprise wɔ. Kooko no redi wo nya, kooko no reha wo paa. Ama wotena ase a na woakyea wo to. Duru baabi a w'ani so ayɛ wisiwisi, woreposaposa, na wo honam ayɛ ɔhene no, wodwade a, na honam yɛ ɔhene a, kooko no na ɛyɛ saa. Ɛyɛ Three Herbal Center, nnipa a wɔde aba dwa soɔ, Three Coco Capsules, Coco Master ɛna mekamfo na mede ama wo. Wo sisi na ɛyɛ wo ya nyinaa no, ɔdɔfoɔ, ɛyɛ kooko. Wo yam a atim no nyinaa ɛyɛ kooko. Ɛno nti nkɔpɛ Three Coco Capsules, Coco Master, Colinac Herbal, Dani Herbal, Misty Herbal, Apidank. Yɛnkɔ ne yɛnkɔpɛ bi ntɔ. 0546 170 170 Three Coco Capsules, Coco Master, aduro papa paa. Yɛnkɔ na yɛnkɔpɛ bi ntɔ. Yɛnkɔ na yɛne Eh, aberanteɛ no nkɔtwetwe nkɔmmɔ. Na so kunu din de sɛn? Ebenezer, memoadwo baa sɛ mpɛ nipa dwumadie so wɔ Kumase. Good evening. Oh. Biribi abɔkɔɔ deɛ? Bɔkɔɔ na aso. Adeɛ aka ani. Ababaawa a yɛfrɛ no ah, Yaa Dansoa, woni no? Woni no eh, kwan bɛɛ so? Sɛ mo di kan frɛ me anwummerɛ a me di kan di nkɔmmɔ dada. Ah, wei nso yɛ nkɔmmɔ foforɔ a me ne wo di no Sompa TV no so. Wonim no kwan bɛɛ so? Mene na ɛwɔ akɔla, mene na ɛwɔ akɔla. Na akɔdaa no hwɛ mu no, ababaawa yi kyerɛ sɛ akɔdaa no, wonyem no no ara na pabam, wotu pia fa agyan, wokɔ koraa. Adɛn nti na ɛsɛ ɛba saa? Wɔse dɛn? Wɔse onyem no ara na adwaneeɛ. Na saa ɔno wɔka saa asɛm no ɛyɛ saa na ɛteɛ ma no anaasɛ wɔde aba wɔde asɛm akɔ baabi nti na wɔka saa. Ah, wɔse onyem no ara na adwaneeɛ ne hwɛm nyinaa no nyinaa wanhwɛ no. Ɛnyɛ ne nyinsɛn mu na ɔde bɛhu maame ne papa mu nyinaa abɛnyɛ megya bi na medwan medwan yɛ nkɛyɛ deɛ ɔbɛyɛ dɛ ho mabusuafoɔ na baa no sɛ na akwadaa no Ɔmbɛka ho asɛm. A ɔse me menyem na me me bɛdwane agya no anaasɛ biribi saa no. According to ɔbaa no se wodwane gyaa no mhm. ansa na akyire yi eh, obi domfoɔ bi ɛkyerɛ baabi a maame no papa wɔ. Mefiri baabi na mekɔyɛ adwuma wɔ hɔ na m'adwuma no break ne masan firi hɔ nom nti nyɛ ɔno nyɛ sɛ bi ɔno nti na ebi a mefiri hɔ no ɛyɛ adwuma na mekɔyɛ na masan firi hɔ. Panipa na akɔdaa no. Ɔno ka ne saa no a ne ne nya adwene saa. Akɔdaa no ɛɛ hwan na tuu ne din. Ɔno asɛ ɔyɛ awɛ. Ɔyɛ awɛ sɛ sɛn. Ɔmo ntu ne din asɛ ɔno anim ɔmo nyina. Ahefo wo na ato ne din anaa hwan ɔbaa no na tu ne din. Me ayɛ maama bi but me mother ne me father ne me brothers na bae. Edin bɛn na ade too no? Ɔde Amoako Blessed. Amoako. Blessed. Blessed okay. Na mibusa wo akwadaa no wadi mfie sɛn? Ɔwɔ ne six years ni. Ɔwɔ sɛn? Ne six years ni. Na faako a ɔkɔ sukuu wonim hɔ na mpo koraa no ne sukuu fees wo na atua anaa ne chop money wo na ade ma no ne ho ntaade hwan na ɛtɔ. Mese sukuu ne deɛ ɔnkɔgye admission maame na menyɛ nam de kɔ ɔna ɛde kɔ ɔnkɔgye admission na ɔfrɛ me sɛ sei na ɔmo hia nti mesɛne na mesɛne sika ma no but nyɛ nam de kɔ Sukuu mu deɛ mentumi nka ho asɛm. Ɔnyɛ me na mede no kɔɔ sukuu mu. Wohu akwadaa yi mfie sɛn ni? Ɔnyɛ obi a ɔbɛn me, nti me ne no nhyia, na yɛ fon so na yɛdi nkɔmmɔ. Ɛne sɛ wohu akwadaa no mfie sɛn ni? Ɛna mekyerɛ sɛ. Wɔne obi a ɔbɛn me nti menim nya nya obi a me nhyia sɛ yɛ fon so na yɛdi nkɔmmɔ. Na nyɛ Ghana ha yi ara na wowɔ? Baabi a ɔteɛ no nyɛ hɔ na meteɛ na me ne no nso nhyia. Anytime biara yɛbɛkasa a ɛyɛ fon so. Ɔno ɔyɛ aware. Ɔbaa yi kyerɛ sɛ wonhwɛ akɔdaa no nti na ɔde no waba ha. W'ano yie ne sɛn? Nti sɛ ɔde asɛm no nya wɔsɛ ɔde aba hɔ sɛ meyɛ mehwɛ akɔdaa no nti na ɔde aba hɔ no. Ɔse wonhwɛ akɔdaa no, ɛno nti ne yɛafrɛ wo sɛ deɛ ababaawa yi reka yi, ebia na ɔtwa ntorɔ ato wo so. Sɛ ɛyɛ ampa sɛ wonhwɛ akɔdaa no a, yɛbusa sɛ adɛn na ade akɔdaa ba wiase nanso wonhwɛ no? Oh, nyɛ sɛ ɔka no sɛ ebia menhwɛ no sɛ sɛdeɛ ɔno ɔka no akyerɛ mu no deɛ ɛnte saa deɛ, but ɛnyɛ true sɛ ebia da bi anaasɛ ebia naawɔtwe anaasɛ bosome. Nti sɛ ebia sɛ wɔhia biribi na sɛ wɔfrɛ me na wɔnya me na wɔbɔ me amaneɛ nko a, Ebia deɛ ɔpɛ no ebia menya ne nyinaa koraa no a, metumi ma no bi. Ɛyɛ saa na ɛteɛ. Na menyɛ obi a yɛdi nkɔmmɔ tɛm biara cause baabi wɔ a mɛtumi akɔ baabi na ne sɛ ebi bi a ɔno bɛtumi afrɛ ɔno ano personal line bi wɔ hɔ yɛ nkɔmmɔ sɛ ɛwom na sɛ ɔfrɛ me na yɛn nyinaa yɛnya ɛho na yɛdi nkɔmmɔ na sɛ ebia wɔhia biribi deɛ a Sɛ wɔfrɛ no bi a fine, sɛ mannya yɛ hɔ ama no koraa na sɛ emu bi na menya koraa no a, metumi yɛ ne saa but ɛnyɛ sɛ bi a yɛkasa all the time a ebi a week anaa month biara no ne sika kɔ saa na ɛteɛ. Ababaawa yi kyerɛ sɛ ababaawa yi kyerɛ sɛ ebi kura afe na wabrɛ no hundred cedis ɔnfa nhwɛ akwadaa no. Ɔsi bi wɔ hɔ koraa afe na wama no hundred cedis sɛ ɛɛm akwadaa no sika nie. Ɛno saa deɛ nti saa. Sɛdeɛ mereka no, nyɛ sɛ bi a afe sɛdeɛ wowɔ kyerɛ no, mekyerɛ sɛ sɛ ɛnyɛ true a sɛ da biara sɛ sɛdeɛ Ɛɛ okay, ɔbaa busa no biribi, busa no biribi. Na okay, tie tie gyina so na ɔ ɔ mm. danso abusa wo biribi. Why? Yaw. Oh, yes. Wo se deɛ meka no nte saa. Asɛm a meka no wote sɛ mesrɛ wo sɛ. The last time a wama akora ne sika yɛ da bɛn. Asɛm a mebusa wo no ma ma nyɛ wo mebusa busa questions bi wɔ hɔ no nyɛ wo nyɛ nyɛ questions na mebusa asɛm na woka na meyi wo ano wo ha wo sɛ. Na ɛno ara na me nso mebisa wo. Na wobusa me saa questions na wa wa frɛ me abusa me saa questions no nyina afei na wobusa me saa questions no. Sa ɛnɛ ɛnde ɛnka questions no ho wɔ. Question nipa no busa na meyi n'ano nyɛ wo questions na meyi. Yi n'ano ɛ. Nsɛm a wobusa no nyɛ me. Nipa no deɛ na oyi n'ano adeɛ yi n'ano. Yi n'ano wie na me nso memmisa wo me deɛ. Wose dɛ baa de? Sɛ ɔse nipa ne deɛ na woyi ano nti wo deɛ yi n'ano. Ɛyɛ na sɛ n'asɛm obusa no meyi ano na wo questions a wobisabisa no ɛfa ho sɛn? Ah, na asɛm no a moka ɛfa ho aho? Asɛm no na ogyina ɔka no na wo ana na wa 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 afrɛ na wobisabisa saa questions no. Mefrɛ na wofa nkamanfo woannuru ha. Sɛ woyɛ w'asɛdeɛ asɛ agya a, nkamanfo woannuru ha. Mese sɛ woyɛ w'asɛdeɛ asɛ agya a, nkamanfo woannuru ha. Oh. Maame wɛ, deɛ woka no, nyɛ nyɛ na ebetumi asɔlvo saa problem no. Na deɛ he na ɛbɛsɔlvo? Nti, deɛ nyɛ na ebetumi asɔlvo saa problem no. Ɛna mbisa wo sɛ deɛ he? Tɛm bia, tɛm bia na wofrɛ me a wonya me a, tɛm bia na me ne wo hyia na. Tɛm bia na mefrɛ wo a menya wo no. Nti woto hɔ nom, wo papa anaa wo maame mo frɛ wo ɔmo nnya wo. Ɛmpɛ he na wafrɛ me abisa me adeɛ wɔ Tɛm bia, sɛ mpo wobɛsɛnde sika koraa gye sɛ yɛdidi yɛn ho atɛm ansa. Yini firim. Ɔmmra Asamoah. Ofosuo bɛma eh, megye di yie sɛ enua bɛma yi a ɔrebusa question, ɔbaa ebusa na ɔno nso ebusa no bi. Eh, ɔnyɛ mature wɔ nneɛma bi mu. Na wei na na de bi etu fo ma yɛn nua mmaa no mu binom. Ɔn sɛ sɛsɛ sɛ wohwɛ kasa a Ɔbaa yi ne no rekasa a, ɔbaa yi ho yɛ no ahi paa, wawu koraa anka ɔpɛ. Sɛ anka ɔda so a na anka ɔbɛte sɛ akwadaa yi koraa ne ne maame awu koraa anka ɔpɛ. Because wayɛ ne tamfo. Mo ama no wate na mo papa ɔnyɛ papa. Ofo so ɔn. Wohwɛ anowia no me ne ne kasae, aberante yi, ansa na ɛbɛba me ne ne kasae. Na ne nkasaeɛ mu no ayɛ me mayɛ busy ma na menim sɛ bi ɔyɛ adwuma wɔ White House, America. Mambusa no ɔsɛ ɔyɛ adwuma wɔ Ghana no so. Enti wodidi sɛ wodidi. Akwadaa yi mprɛ dodoɔ sɛ na ade w'ani ahu no. Wɔn mmom yɛ sɛ ɔka kyerɛ ɔbaa yi sɛ ne maame ne ne papa hɔ nti nka akwadaa no nka ɔpɛ sɛ ɔbɛfa akwadaa no kɔ ne maame ne papa nkyɛn na akwadaa ɔbaa yi susu sɛ sɛ ɔbɛfa akwadaa no de ne kɔ a ɔmfa ne mma biom nam sɛ ɛyɛ saa na mmarima no bi yɛ. Ɛna meka kyerɛ no sɛ Akwadaa yi, ne stepfather na ɛhwɛ no seesei, didi ma no bi di. Te kwan bi so no, sɛ wo deɛ wonni mmerɛ koraa nka pɛ da bi na bra, na wo ba a, na nka Ɛɛ ɛɛ maame bɛrima a ɔne ne te sese ɔhwɛ akwadaa no na nka wabɛka kasade bi akyɛ because ebi a akwadaa yi sɛ wabɔ besia koraa na ɔde ayi ɔbaa yi wabɔ besia na ɔde hwɛ akwadaa yi but ɛna de bi a meka sɛ pɔnkɔ abɔ dɛm ani wura mɔde ɛbɛsa akwadaa yi aberanteɛ ne ne kasa yi ɛyɛ dɛn a wosɛ fɛn sɛ yawata. Ata ata ho agya ah, okay. So nti ɔfo so dɛ mpɛ sɛ meka nyinaa sɛ sɛ ne maame ne ne papa ɛte ase akwadaa ɔnyɛ ne ho hwee wotie nsɛm a wɔkeka yi a ɔnyɛ ne ho hwee odidi ne wada na me kora meka sɛ bi kora bi a ɔnyɛ adwuma ɔno so kɔ asase ase tu galamsey wei wobɛkɔ ne bi a n'aduane so nam pɛkyɛ o sɛ duru tam na ɛbɛn ma na n'aduane so nam pɛkyɛ nso hwɛ o odidi ne wada But me deɛ deɛ mepɛ sɛ meka nyinaa sɛ aberanteɛ yi wɔnhwɛ na ababaawa yi wamfa yaw ammɔ ne dua. Saa nnoɔma wei na da bi ɛkɛ ka sɛ ɛnɛ afutusɛm a ɛbaeɛ sɛ yawdie obi wɔ yawdie wɔntumi nyi mfiri ne mu da o because ɔma ne brɛ ansa na obi ba bɛtena sɛ ɔde n'asɛm baa no ofuo so no wadwene ho akyɛ o na yawdie no a nnoɔma bi aboro no so sɛ sɛ akora wɔyɛ bɛrima wɔnyini Ebi ne sɛ na na ɔkɔdi agorɔ yi a obi, ɛno akyerɛ mufoɔ nkwadaa yi, ɛrekyerɛm sɛ deɛ ɔne ne te nyɛ ne papa no o, akwadaa di suban awerɛho. Ɛdeɛ dwumadie bɛn nko ara na wodi a nti wonya mmerɛ sɛ woba abɛhwɛ wo ba kakra na woasan akɔ? Na ɔde bra bɛsɔ akwadaa yi nsa koraa na ɛnse ne san akɔ. Me da bi a meka me se, ɔbarima except sɛ bi a wobɛkɔ fie na yɛde mmaa ne nsekan gu so sɛ yɛma mɛhwɛ wo ba, ɛno deɛ ɛyɛ ɛno ɛyɛ wo barima no wonni problem. Na mmom Sɛ nnoɔma bi hyɛ nketenkete na sɛ wɔde nnoɔma bi bɛyi wo ho ano deɛ a, ofosuo, ɛnni mmara biara mu saa o. Me da biara deɛ wɔreka yi, seesei no wanya baabi akɔtɛ. Seesei wopa aba aba ababaawa wɔntumi nkɔkye no baabiara sɛ mehyɛ ha o. Pakyɛ wonim ɔba bɛrima ne maame ne ne papa fie? Kasa gu anim. Sankɔre. But wonim wɔn numbers. Ofosuo deɛ akɔyɛ sɛ seesei no ɛsɛ sɛ yɛne Aberanteɛ ne maame ne ne papa mo kasa. Na ɔmo ne ɔmo ba bɛɛma no kasa. Na bɛɛma no de ate afa so. Because deɛ nsɛm a ɔkeka deɛ ɔbɛka sɛ sɛbe sɛbe sɛbe. Ate afa so. Ɔni adwene bia nanso wei mekasa yi anadwo sɛ sɛ ɔba san da n'akyi. Na wei na kyɛ sɛ sɛbe wayɛ sɛbe sɛbe o ɛɛ krama bɛ ɛɛ krama bɛ bɛɛma a wa ɔda ne baabi. Ah ne ɛkɔka kyɛn sɛ krama ɛɛ bɛɛma o o o o yere awoɔ hmm ɛnfa ne ho ebi ni. Enti yɛbɛsrɛ Ofosuo, yɛmfa no mfa ɔmaame ne ɔpapa so, na pɔnkɔ abɔdam ne wura mu ɔdam, na ɔmo ne ɔmo ba bɛrima no nkasa. Sɛ nte saa a, abaayewa yi, ɔn sɛ ogyina hɔ ɛ, style a wayɛ, wapɔmpe gun, ɔho style a wayɛ. Ready to shoot. Ready to shoot. Woyɛ ɔbɛku wo. Enti deɛ yɛpɛ sɛ yɛka yɛn sɛ aberanteɛ sɛ wotie obi ntaage no ma yɛn, sɛ adeɛ a ɔyɛ no, ɔnya nyansasɛm bi na ɔmfa mmɛhwɛ akwadaa no. Sɛ nte saa deɛ a, ɔbaa yi, Yawdi a ɛhyɛ ne mu no, obetumi de sanhyia ato so sɛ ɔmfa ne ho nka ɔbaa bio. Etumi yɛ saa. Ɛmaa no ma wɔn ani bere a wɔde bɛto so sɛ onni wo na firi m'akyi kɔma me yɔnko baa bi anaa siesie na ɔde ato so. Okay. Eti ɛne ɔmaame ne ne papa no, aberante maame ne ne papa ne n'abusua, ɛsɛ ɛne wɔn kasa. Ne ehu kwan a ɛbɛfa so a obetumi aba abɛhwɛ akwadaa no. Okay. That's all. The nation's uncle. Mfomso bɛn ma Awurade Nyankopɔn nhyire nea ɔtie yɛ biara na ɔnyɛ obiara kɛseɛ. Me aberanteɛ no ɔnyɛɛ bɔne biara. Ɔnkɔ so ntu no galamsey na ɔmpɛ ne sika mfa nnidi. Ɛ, Nyame bɛhyira no. Ɛdeɛn nti na meka saa? Mpanyini se nea ɔwoo ba kwasea, yɛ a wɔmmerɛ sɛ nea ɔtete no. Ɛyɛ abɛbuo kasa. Na Bible nso aka akyerɛ wo sɛ, nea ɔwo ba kwasea no, ɔwo nya amane. Anigyeɛ biara nni hɔ ma ododo.